nipa miensa na mo te presidential jet mo be si Kumasi ye te Land Cruiser mi hwehwe mo wie asa kofroko presidential jet ana ne ye bo ma ne kasa eniema bi wo ho a edi kan Ghana for ese ye ka kwama me say police ni ba bi o yusu obumbo to yi bi na maame no ekwan ofa so ye na adwuma ne de mpaye ne ye srama ne say police mpanifo no mo nkasa nkire maame no me hu say waje obi sika ana wakoje obi ade bi a enye but kwamna se car no ba no wodi ne moto mpu no abegina car nanim adaba fo ibi nso adwen ye na utranye ye na de ko gina nanim ne se ukotwi fa so a se bia driver na ye mfom so se bia driver na ye mfom so ene me duru bant madwom omo ya no mo parking che holodu no enye enti ba ko move o ye fa ho no obegina de ogina ho nanim na me say ei mami adaba fo omo nya papa sa o udi agura obekọ kokun akofa asem aba na jam de metwa mu me kwa na obeyi fa me ho ewo health insurance ho no so na obegina dabi oyi fa ho no me do ji roundabout no asa gina ba ko anim na me say ei mami wan hwe ya adaba fo ebi bepra no me hu say wo ye basabasa ana wa ye obi bad omon kan kire no because beginning no na omo ye no ne hu so ka ho ba se si ya wabam aso ba no ye maame no ye tu no fo ni asre ni sa driver fo no mu nyina na ye bebre break nye obi won so obehye dade abrawo enti ye sre no onyina omo nche kakra se re osi ko gina omo anim ye ne de adaba fo no mu nyina na ye wan hwe ye no omo koku no na ko fa asem aba kwamra okay yan hwe nkoda no so ampempe ye de ka de omo ko school no on bus ni twam a wo kan ya wo hwe nkoda do se na na bus no wo hwe omo ni ebi o ho a me hwe Benz bus na ne am ta hwe pa tete de Benz bus no de fa nipa 33 no ebi o etimi fa 120 130 140 na mo de nam tese wo hwe ba bi a ye curve so na ogina na wo fa school fo ni bi se mo mbedi na chi se ka no beti asan mfa ho me gidi se sa driver fo no mo fa school fo nkwala no omo ntua omo kayi nti omo nya driver fo omo ye correct mfa wo mo se wo driver ni nye correct o car maintenance nye that is the principles driver ni na wo twu car no se wonya car no ntimi nye papa 3.1 enti enkofo bebre ka se ye to driver ni ye nto car se car no bi wo ho ye dada but driver ni na wo benya no ye driver papa utimi maintain o car no me da bia me ka se wo kwakọ ye obi adwuma no wawie ni sika de ene eja adwuma ne na tena fie na komunyo because adwuma no wo hwe ne se nya se wo ye driver na wo kwakọ fa nkwala no koku wo mo de ne eja adwuma no se school running ntimi maintain bus ne ma wa jai because the ekoso no enye enenko ne biasi e ba de ne mpanimfo ye eno ne asam omunye hwe mfa ho ena de esa edi wo mu ni se private school for na Sompa 3.1 kwamna se wutua kwala ba ku fees pa international school ya e wodin wo krom ha ya kwamna ka bibia bi 4,000 plus per term e bi 3,000 plus per term eno sa no ya kwala wo be sen yam fan sa kwala wo be 3 years 5 years 4 years omo fees na me bobo so kire ono kwamna enti se wo money too me dia me fan too na se wutua 3,500 crap per term I say 7,000 per term 3 months enti yam fan say eni pano ye bank manager 3.1 me mo bank bi adi e wo bank bi ne salary a odi ko fie nyina 8,000 a month divide 7,000 by 3 say what free ni salary ni mu a akola ni fees ni nko ano se ni kana sa obere timi afa ka papa ma akola na ko school e ka hu ne bebre do omo si omo manfro baase no because private school for na hu say eye den ya ho ne ye be konti abanti na ni hwe wo mo because fees na omo gene dia no den toto ano den na abai school yin so nya papa Sompa 3.1 abai school nya papa na wo ba ko to be a professor de ba be content abai school say untimi nkase ne nyina na nya papa oh dudu na 90% nye enye papa kwamra ne papa enye no ne papa enye ni say aniema o mu hia say o mu na aban school teacher for mu hui o mu ye good say private school for no but aniema eso o mu nya de a kira de na o mu nya ko hwe o ma sitena ma mobo
nipa nso wo dwuna uni ska na dwumboni ba otrim kakra wo ho adwumboni ma atrim what I say nti sa nkrofo no mo ni asetena pa ena o manya adagya na last ba bi ekoyi hwe school dan ya ikotai ntu fi teacher ni tim no o kira akwala ne be hu na de serious nti private school for na take advantage e wo sa de no mo di bugana fo enye izo so bako private school pa enye easy na wonyi ni nso se omo nso so proprietors no e ka omo bɔ no e dɔɔso nti akwai se omo anyi bi nso omo ntimi nsom nkoda no yi ana wonhwɛ ho nso kwamna enu nti ne ye ka kira aban se omrem ewom se ebi wo ho a se omo gibi pa ebi gima na broso ebi gima na broso omo nso akatua ye fie bi omo mo kira de wo private school na ankasa no omo akatua sa but school run no na omo enjoy omo nti aban mrem aban bamu a ne ye mamra kakra nye dey mrem uti ase obaas na ti se ye manfa nkwala obaas na ye se ye manfa wo mo na ye se nkrofo ade ye saa kwamra mami fa bibi kakra bi ntwam wo dia me ye victim Ghana card na ye se enkoye no kwamra se o Ghana card ira Ghana ha amane pa na wahu kwamra ibitim beda ho 2 days 3 days ni no so na no me dia yirai me ho no mo block me sim me so kra na ma register enso me so ma block no me Ghana card mi hu no wampa me hu Ghana card no akiri na me kai say emre bibi bo me car glass eyi me badge ntem se na Ghana card ne ye dey esim okay because police extract and am the call baby o me Ghana card yes sir asante region he nyina ba ko me kra bantama ayi adumo no baby ana lands commission no no na kwamna ko hu nipa gu a areho me the videos no sende wo mo so mbetimi anya areho say nipa de se ni timi free baabi no abeda for 3 days maami bia me koto no o free baabi ani ne baaye waba eda na obaaye no mo so ama me duru ntem o ama duru ntem ni mta ma obaaye 5 am nti wantimi anya ebi ba 3 am ene wabeda ho ansa na watimi anya access na adentina wo hunu se Ghana fo bi nso tobere bi a ya ye hu nkofo bi a o predict ye na enye ye kire se hwe long distance opportunities ya omde ma ye Ghana ni atra ho always excuse mame ni nkomo bi mra sesia okay ya ne owura esel be din nkomo ona kasa de ma private schools ya ewo Ashanti region ya ne be din nkomo wanu bu so awokasa yan ka tie fon se ya papa sika wo bush nso abedu efie ha sei sika ewo ha na adua na mama wakwa adua na tesɛn adom ne homo brunti atiase bibia bɔkɔ de yatia ne de na za yala efie bɔkɔ adom na hotwene mu nyina no ɛyɛ no bɔ aporo kakra no ɛde na okata wɔ ne te ya hunu no mpotamu mountain ɛne ɛkwan hodo ho kwabra ensɛm ha wɔ man mu ɛne asante man mu ensɛm ha papa kwabra na wotwi wo mi si mu me ko pie chichire ya me krom me tia me mame anti age owusuwa Methodist Jesus kwabra school na tete apansama chese se de na video akwa me asare ka no eduru bia we ha wo de eye teacher ni ko baka so wonko nso ni se dan be bu agu no so enchense atete edan adwiri enso ni party mu sua de enti ma me try ase me frɛ eye DC my friend this week in my friend wamfa my friend this year my friend wamfa na me sa kopie mo bo ho station honum utwam se okọ maase e kwan da ho a fa ho kopie maase atimatim ene ade kwamra Sompa FM mami ni nkomo bi mira quick one yani owura esel on na kasa de ma private schools here wo Ashanti region mira anwumre ye da asem wadwo mira esa ya da asem wadwo anwumre ye Sompa FM so ni o Sompa me da wase you know mi mpa fanya we so tia telefo yina mi bi bendi ya jina secretary bi na mi Facebook post so Ghana yina mo jina secretary na asetena mo tesan papa e ba jawo temen kan ba jawo meti oni ba na asetena mo tesan eni adomu ani mo mo pa ebo yo wadi ya nwumre dwumadi a ye die no na ho abahia na asem bi betwa mu ntia wo se ye frɛ wo yentime nka asem na bra wo ya kyea me hene no yenje wo nso wadwenkyerɛ ene se
private schools ahodoɔ yɛ a ɛwɔ Ghana ha se no cars yɛ a na ɛfa yɛ mma no yɛ a na yɛyɛ mu hyehye yɛ no fi sɛ nkɔdaa no yɛ a na ɔmo abɔ apee so menim asɛm yi abɛtɔ mo anim mo yɛ hu biribi anaa mo nyɛ hu deɛ yɛ kan Pacho, oma pedi ena enye kesi pa. Enti se tunse bibi koso a ebe hankora bia no. Ade a ha e bebre na bus system no ne ho nsɛm so ade a ha e bebre. Dem pese obi be free tie a ɔkɔ school. Na on school asundwe mu. Ana bibia koye no na bia ɔman cover it properly with insurance. Yɛn pɛ sɛ bibi saa bɛsi nti nneɛma saa nyinaa no ɛha yɛn. Anamɔ bɛ na so far motu ɛde afa ho yɛpɛ sɛ yɛte bi. Sompa Okay, FM. Ɛne sɛ yɛhwɛ aklankora school kɔ so no na nea ɛyɛ ne sɛ yɛhwɛ na ɛbɛyɛ a ɔmo school adesua ɛnima na ɔmo yɛ ɛbɛkɔ so yie nti ɛyɛ a yɛyɛ training ma ɔmo. Yeah, Mamo, some of the new development are ever so. They say, Obia, and so ya, a man in school are queen him. And the BB say, Sina say, yes, yeah, they can't call Henry, Naya, the whole Ejuma. And no more, as some Kaka, ever why I didn't say. Schools ni bebree na ɔmo difficulty ɛwɔ bus system no ɛyɛ school bi a ɔmo nhyɛ da ɛnyɛ profit making private schools ɛfɛ ɔmo low cost private schools Yɛn nyinaa yɛ tie Sompa. school fees a ɔmo ɛgye fi nkwadaa ne nsam no ebi ɔkura na ɔmo gye ne daily fees mati bi kura na ebi a train no ɔtua bɛyɛ 2 cedis ebi kura school fees ne nyinaa the whole term no kura 35 cedis. Ebi 50, ebi 100. Na bebi ankora na sha omo de on be school no. Na akoye din se na obeya a. Obetumi abi omo be school a obe manage course no. Wa wonim se na desia petrol wo aye din. Car pass bi aye din. Enti e ade a school for nza no. Enye mo person nka on be ne sa. But se na ebeya yi na afi abeya da dwin sisia. Enti yes, I'm passing and better we are better for Ludi and never use any rickety bake and a car. Yeah, French and Chama, a dear Panquano. But never when they say a benny dinner, a bear is a mawoo. Sompa FM. Yeah, school no much yes, a bus system women. I never. Enti ɛsɛmo kɔ meeting a ɛde nsɛm saa na yɛ ana school ranom ya no omo presente na mo tibie se bia genuinely ne challenge nie ya de nsɛm ta na repeatedly na ta sini ho so e wo meetings ahodo ya makomu me wedi kan won say ye di mra so enti e ma mo ho se na emra ne ti na e ma mo te se so say emra no se e bedu so a excuses bi ani ho ignorance bi ani ho enti ene ne first part but na bebrina no ne ɔmo ka ne sɛ na ɔmo bɛyɛ a ɛbɛboa awofo no ɛna akɔyɛ dadwin ne nti ɛdwi ne sisi asɛ yɛwɔ public bus system bi a ɛboa school nkɔla it doesn't matter baabi a wokɔ public or private na wɔbɛtumi aforo abɛ school anka that bus system nyinaa ɛspɛta because bus no ɔmo ka ɔmo bɔka ɔmo tɔbas na ɔmo de kɔ up and down ɔmo bɔka ɛna ɛma yɛ den sɛ ɔmo tumi amaintaining bus no na ɔman ne nea ɛsɛ ɛboa a ɛbɛboa obiara ti ade a ɛsɛ ɛpɛ sɛ yɛde tu aban nso anim na ɛhwɛ ne sɛ yɛbɛpɛ kwan bi anya public bus system ɛma nkwadaa a wɔmpɛ sɛ wɔn kɔ school baabi a wɔn firi biara no ɛkɔ na wɔn ma wɔn discount bi a so nkwadaa tumi furu bus no ɛma ɔkɔ ma ne yɛ yi ɛyɛ saa so a yɛpɛ sɛ yɛde insurance fɔ ne tena se wɔn sɛ tete ne yɛ bus system kora no a yɛwɔ biribi a nkɔfo tumi gyina bus no yɛn hɛn sɛ insurance no akɔba nkwadaa no sɛ kɔba wɔn na sɛ ɛbɛyɛ safe bi a ebi a position bɛyɛ safe na wɔn tumi afa wɔn anka ɛbɛyɛ fine but sɛ ɛnyɛ safe
ɛndeɛ na ɛnyɛ deɛ ɛpɛ sɛ ɛfoa so. Sɛ adeɛ baako akɔma ɛna ne agya bi ahu sɛ baase ne bi twa mu a ne yam hye no ɛyɛ nkɔdaa dodoɔ a yɛ na ɛte kaa no mu. Obi nkasa asɛm mmra nanso odwen papa no adwen bɔ no bibia yɛ possible under the sun. Enti sɛ yɛbusa sɛ kaa wei bie a mistakenly no driver ni bi yɛ mistake bi na kyerɛ sɛ still na gye ne nsa na sɛ akwanhyia bi ba yɛnhwɛ nkɔdaa dodoɔ a yɛbɛhwere wɔn at a time. Obiara nso ɛyɛ n'adwuma a ɔpɛ profit as a businessman biara no n'adwene ne sɛ obɛnya mfasoɔ. Kɔkɔbɔ bi wɔ hɔ ɛde ma sukuu wura nom sɛ nkɔdaa no a yɛfa wɔn de nam kwan soɔ no sei ne ɛna teɛ na mmom no sɛ woanyɛ sei na woyɛ sei deɛ a sei ne teɛ kɔkɔbɔ no ɛne sɛn. ɛne sɛ yɛka sɛ ɔmo sɛ first of all no ɛyɛ sɛ yɛpɛ buses a ɛyɛ designated for school children. Ebia na nkwadaa no kora tena sɛ yɛ ne bus type na yɛtie Sompa. ɛno nso bɛ make sure sɛ biribi si kora na kwadaa bi ɛnkɔte mfi ɛno yɛ one yɛka kyerɛ ɔmo de bia sɛ ɔmo hwɛ no. Profit ne deɛ nyɛka ɛde ti mi bo sɛ dodoɔ na ɔmo yɛ bus system no nyɛ profit na ɔmo yɛ bus no ɛfi ɛnkɔpɛnti bus no ɛnyɛ profit ni bɛyɛ sɛ daadi ni sɛ ɔmo bɛ di na ɔmo ma nkwadaa ne fi bi a ɔmo fi ɛbɛ school na akɔyɛ no ɛsɛ yɛ sɛ kɔ sɛ nyinaa no sɛ getting involved bɛyɛ ɛyɛ a yɛ hyɛ nkɔkɔ sɛ ɔmo ngyae sɛ nea ɔmo overloading buses no because nkwadaa no ɔmo apom din ɔmo sɛ ebenya sɛ ɔmo bɛdu school na bibia yɛ kama no ɛmɛ sɛ no hia yɛ sɛ bibia. Nti rules and regulations a govern private schools ne adeɛ no sɛ kɔba sɛ bi a obi ɛto mmara a yana mmara no sɛsɛn. Ampa wɔn mu ne sɛ ɛman deɛ ɛyɛ no respect of person yɛn nka sɛ ebi a ɛman no wakɔ man na but ebi a wɔyɛ wei ɛno don't respect anybody. Nti sɛ wokɔ wrong a ɛyɛ wrong nti yɛgu so a yɛma ɔmo education no sɛ yɛnhwɛ because biribi si a ɛna ɔbɛhu sɛ mmara no wɔ hɔ. Yate ma yɛna wase anwumere for your time why yɛda ase wura Esau ɛkasa de ma private schools ahodoɔ yɛ wɔ Ashanti region wɔno na ate ne nkan aduana no wano gu so kekwa ansa na menkɔ yɛ papa anti kwamna de na meka ne sɛ boɔ ho wosi station wɔno ma do ani kyerɛ sɛ wokɔ maase no gata kɛseɛ bi a bɛtɔ kwan ne yɛ won case obi a o tie ya no ohunu ba report a wɔka ho asɛm no sɛ wofiri ɛyɛ soame ɛkɔ boɔ ho a wosi o station hɔ no ma on sa right ana wofiri ɛyɛ offense so na ɛba na wosi station hɔ no a bɛtwa akwan anim ɛkwan bi da mfutu kwan bi da hɔ no mu a o ma yɛ gatas kama nanso no amena ɛda kwan anim no saa ɛyɛ street light no pole no ana abɛyɛ ɛhyeɛ tika we fasei na we have fasei ti kwamra sɛ mpanifo a ɛwɔ ha ampagye omani ankɔhwɛ wɔn ma yɛnte asɛmpa ɛwɔ hɔnom ɛsɛ sɛ deɛ mani ko hunu yɛ ne deɛ yɛnte na kwamra mesan bɛwura mu so ame da bia so ame asɛm deɛ matra so ame 23 years eti so ame asɛm deɛ mehunu bia nya deɛ megya aka da okay anomanyi post office wode kɔ ɛyɛ anomanyi fie no hɛ maso ɛho yɛ ka bibia kyerɛ ɛyɛ NC medical aka sɛ yɛ tan asɛm yɛ tan nipa mempɛ sɛ ɔbɛn na adwen sɛ tambia no yɛ atake no da bi wo wan bɛ yɛ assembly man pɛn etu wonim grounds no wonim deɛ wɔ hɔ wonim sɛ deɛ ɔyɛ assembly man wosi brefa ana nyame ayɛ wadoma pagya wo amoa bɛyɛ MC enti dia pa na esi kwan sɛ nneɛma nketenkete a na wo fam no wontimi hu na wonyɛ ebi de emfamoa ɛyɛ o constituency na wo mu no wodi esi ɛyɛ post office usane abuoi ofuru abuoi anopa be dware sɛ wo ba adwuma start free gas baby mo fele gas no kwabna wo be ka sɛ edua bi na abu asi kwam ka bia duru wono mo otomboko eti sɛ CA no ama hotena ya eti MC obehwe na waye ne niema yi a wonye ne ye ebi sɛ yɛmpɛ sɛ obɛ na ayo sɛ yɛtan no yɛntan ne da asɛm na wo no sɛ yɛka kwabra mam sɛ nwura mo yɛ so amfifia yɛ so amfifia yɛ division ne matadis ɛhɔnom na no omu yɛ omu aju sɛ omu si library kwabra abrosan ne wo hwɛ ayino omu besi ona sketch no omu besi ona fɛfɛfɛfɛ ɛyɛ doctor bobie ɛnka ne MC ona ne pɛ so omu start yɛ
kwabra sesi akokɔhwɛ sesi a Dr. Bobia free so no kokɔhwɛ se o mato so biam so mo ye bibia mesi maso ade a wo ye no onya na adwene se opese odi MC no no boa eye so ame eso de kokɔhwɛ sesi e honom no gata bi da honom a nanu ya school from kra bi akotete adwem eye amna ne nya amna ketwa ya sesi no this obi wu wo ho ansa ne yakɔ akɔka ho asɛm ana eti maso a mesi ba bi wo bia no so ntie obi ntie no nka nkyere no se na dwuma wo yɛ MC ɛwɔ yɛ mpasu ensu de ɔnyɛ hwe so ntime mfa ne na nsi form de me ya ne sɛ wo yɛ assembly man wo bɛ yɛ ɛyɛ ɛka ne sɛ presiding member ya wo nyɛ nipa ketwa wɔ NPP mo so ame eti mo ɔnyɛ saa nneɛma no wɔyɛ no mfa ne na nsi form na nte saa ba bia wo se yɛ so de anya bia ne yɛbɛka yɛ ka no ofiri se yɛ na yɛ de yɛ adwuma de aboa ɔman kwabra ma me fa wenwuram emrantie ye didi police fo achi se omo ye adwuma e de aboa ɔman samrantie no assistant for no enka hu behia se enkura ne batoa so 2 years a ne yesi ye pe police ɔman mu a na nya protocol ne asisie dia sankura wem no se nke fo mu e se ababa wa bi adwuma a wo ye no enye wo ye ɔman tina me bɔ na ba so o ye adwuma ne se police ni akasa ya fa na adwuma eti di antina kwanya ho si ebe fa nipa bi se zo me police a this is the protocol and the fa nipa bi ye won krofo mu nim hwee ni afa zo me police ni no to o me mu ji aketua wa bram nante ne meba tentra nwam ye adwuma de bo oman eti kwabna be throw challenge ma to dia konkran empelifo so ti o mu tie si ebe police a se mo na mo e fa sa nante ne meba ne dia 2 years and 1 year bi am person fa police a sa nipa no se ye piki wo mu e se adwuma mo ye no kwabna eso ani papa enai no ubawu na police for no ejina nwunum omotete seniors oh ayro hosem na mrante ne maba wai ejina wiem na omo zo adwuma bi adu bi omo ye misere na se pragia driver bi de ba ko eko ne kwabra pare ba ko ye de oh aye kwa ho ye ntimi kan sem be koko he ba ko agu kwabra pragia no ye ejina ye na no tem akwa ne so wache no ya wakọ kura atena to na kwanze ne otetu ase ye ko na obo gas ni akwụsị simi o se ye ko wate wan eji omu so ya omu wie ye na ebenifo na 2 minute kro omu ne timiro mu dia omu chi bi omu hwe se de omu zi ate nafa na nkra ne ye adwuma mum omu ye adwuma abia na brief ye kwekwa na no me ka se ko ebo ho na ekoye adwuma bi na ekoye hwehwemu bi fa asem bi ana ye di akire fa sofo obi nim ne ensase bi ho nsem no kwekwa no koye kosi sai buokrom yes buokrom asem no kwabna ye raba oba bedru ye no ye maame eye antiesta efre me ma menene nyina kokodru ho na na de wo ne se ye kosa na me nyimi ho adi se enti na maba ti ngomo no ekoso na bi fo asum eti ewura transi di asem wie ya se wa wakọ manhia da no se yewura edi asem wie no okọ a ochiachia eye na hemfo no ene nipa bi o ma ba ba hobi ochia wo mu wabusa ho te se nti wankogina obi di a unya yewura ne nkasa eti ma me ne ahemfo ni bi gina ho eja me ko bata ho kakra ana o mu chia no ana yewura ebuza anse na asem na nti na mu gina ya no se yan ana o se ne o se ye hwe ne ye ka ho asem enti di asase ne ne dia no eya enam no so ma master mo toye no ono ne asante nkramu eti nawi o se okọ eye mekaba oba be dru next month 17th eti yewura se papa na ekọ mekaba ono ne adanse ni a obetima kire asase niwura nti project na ekoso no se de bibia ko se bibia ni we ye adwuma tumi aye adwuma bia tumi won so akyinjie ni ho se medical kase se oye wadwene se umu opem so a na wasesa na ema fra santimam yewura on kasa keke ana wode ne table to asem so a udi agro ha wo heda nko wanim biem yewura on kasa sa enti o stop na de eye patapa ne menteme ho ase he enipa bi ya de o man hu a kwabna so wani anya de be fa wade na yewura so wo makwan asase sem kura de enne udi agro wo hina na se eye abanya be fa wo so bia no onfa nchew onpelanga asem wo ha tiasase ne nya wo de afato ba bieda na ni wura mra me fa na ade me da se 10 minutes after 7 o'clock
me mind to Jumadi no near Sompa 93.1 FM. Live our social media handles thing about me join here with your comments. Now ya can kind the amount. You trust to say ya na say and somewhere a hintani ade and a yeka wasam. January Kumasi you feel too much. Ya me say yan kanu kore. Empotamu empo e krom fimfini. Bokona border esum ho say chapo. Obi bo mmɔden no wogi ne gata mu a ne wagya agu hɔ menim de ekoso ewo Kumase se obi bu na afu obi o se bibi na asie ma bibi aye bibi o mentimi hu de ekoso wo Kumase ebi wo hɔ a wobeduru baabi no na mpampan ye free baabi ba no wodwene ho a wonte ase efi se Kumase no a ye no ye bedi paa wo mu no ene Kumase no a ne ye free ye nkuru ase ne ye ba Kumase no sabi ena nimdie atraso ma nimdie ekɔ nanim wo no wobeduru baabi ne ekasa haka Kumase ho a wodwene ho a wonte ase wo bi wo hɔ no mu a owo ni sika o ma danso ano de asi baabi wo ma brosan so ano de asi baabi wo no ma ne ho so ano ensuo bi eda baabi no na wo no a divert nsuo no e de afa baabi na wo sini dan de asi hɔ ebe wi atire no wo ba wo sa na adehye na wo dan ene wo magapade wo mpotam hɔ no no na nadmofo na ehunu amane ya asɛm a kyerɛ sɛ wodwene ho a wonte ase minim sɛ tamana ye wo ebere bi a atwam no ne ye time planning fo wo hɔ sɛ saasase ne te sɛ bi a mensam ekwan da ha market wo ha suku wo ha ye beye sei wo ha na obi a hu nanim but ne obi anya ne sika sɛ ɔno a ne wo ne sika enti baabi a opɛ bia no ɛna ɔde na japade asi wonam Kumase baabi a bia wonim sɛ bia wo fa ho akyɛ ebia opɛ kwan kura pie baabi a wobɛduru no obi di dan bi akɔsɛ baabi na ɔde ne to ahwɛ ha wobɛduru no obi di container twɔtwɔpoa bi akɔsi baabi na ɔde ne to ahwɛ ha wobɛduru no obi di bibi kituwa bi akɔsi baabi woyɛ sɛ woyi afiri ɔpɛ wɔsi hey mentoa ba woyɛ sɛ wopagya pɛ wɔsi hey mentoa ba yɛtumi twerɛ ho produce permit anadwo ne yɛabɔ so produce permit anadwo na do lentil produce permit anadwo ne yɛbɔ foundation na who cost some enti Ghana no obi apɛ sɛ wɔyɛ deɛ wɔpɛ anaasɛ obi apɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ ɛman no a yɛtim wɔ no a yɛnanam de onyansa ne mmoadwen kyekyere yɛ a yɛnso yɛbɛto ho bi a yɛdidi ho kakra no sɛbi obi apɛ sɛ wɔyɛ deɛ wɔpɛ anaa hwɛ Kumase wonam Kumase baabi a yɛwura statue no wɔ efiri pampa so ɛnsane akɔ hɔ no baabi a ɛkwan yɛ wɔ sɛ kaa fam na kaa timi bua ekoba ntantem na wonya bi kɔ wadwuma so na wo po wonya bi eba fie no ya hyehyɛ dwa wɔ kwan no mu a ama kyerɛ sɛ wodwere ho baabi a wonte ase enti trɔtrɔ ni ne ba wɔno so ni baabi gyina no wa bɛgyina baabi a hyehyɛ mpaboa no baabi a hyehyɛ force no afa na ɛkwan no aka adiamua hwan na de saa miayɛ no ɛma saa nipa no mu a wɔn tete kwan ahodoɔ ho ɛtɔn nneɛma enti yɛkɔ anase yɛba minim sɛ Kumase Metropolitan Assembly mpanifo nso ebo wura edwamu hɔ media minim ne sɛ sabi ɛnamu a yɛnwie no yɛmfa yɛse enche to the sense that nipa no baabi a wɔte no legally is not accepted sɛ wɔso wɔtena hɔ na nso so wakɔ no wakɔtwa ticket de ama no meaning sɛ ɛwɔ so wɔtena hɔ na wɔyɛ adwuma enti sɛ nyame amoa na ka atwifa obi so pɛ na no akɔyɛ asɛm foforɔ kwame minim sɛdeɛ mpanimfoɔ bi esi ɛyɛ Kumase wo deɛ yɛ deɛ bɛto wɔ Kumase kwame tama wo no sɛ wo firi wo baabi a wobɛtena Kumase na wo di paa ɛne nnɛ sɛn na wobɛka fa Kumase ho na menkɔ yɛ papa sika wɔbɔsi hɔ kwamra kyerɛ sɛ Kumase asɛm no ho ɛduru mmerɛ bi na woka na ɛsɛ wosum because Kumase mo na mmerɛ kɔ ne mu no bibi wɔ Kumase biara ɛsɛ because sana me hu no yɛkɔ yɛ nim adeɛ ne sɛ yɛkɔ yɛ nim no yɛnkɔ sɛ yɛ ne yie yɛsɛ nkadeɛ ne develop yɛhu sɛ adeɛ ne kɔ n'anim na yɛsɛ yɛkɔ n'anim no na adeɛ ne sɛ kwamra adum inside nyinaa ɔn sɛ no yɛ wɔ washrooms bi wɔ baabi a prisons n'akyi wɔ ɔmo abebu agu so ɔmo yɛ car parks ne ɛna ne week me kɔ hɔ mo nso ma dua kɔduo sɛ mɔro baabi wɔ dan no ho hɔ ɔn sɛ fine pa na wa ho yɛ te sɛ ɛyɛ kama papa na wɔyɛ washrooms wɔ adum fo kɔ so they say le so what area ho now person call washroom this all cut down ho baby overhead ne wo no ase ho down ho ne bi wo
nkɔfo bi na ayɛ yi bi ahyɛ mu fie kakra kakra na nso KMA fo bɛtata nipa san kwa ne nim se bi KMA fo bɛtata wa mo atum ɛkwan mo do bɛfa so no ɛna wohwɛ kuro no a ase nipa ni bia no kure ni KMA chief executive de were disappointed ye o hey papa yi said the beginning now say make say say we see MPP ni pa no we di party na chia che ne de adwuma no ntumi because they say party adwuma no ma position a wo occupy na adwuma no ye den ana yam fan say is that the case ye nu sika obush ya papa wa hai we di assembly man e wo ni mpesa no so enchen so be MP enchen so nyame ya admo obeye MP o ye ne course na obedi MP pe we di MPP a chia che no MPP fo be bre ni mu no ena yen so MPP fo no ye dodo na ne wokuma ase enti se ma de sikwa yes enti se ma de sikwa na se sika obush ye na adwe so obepagya na me frɛ sika obush ma me ka kyerɛ oh eno we de wa wani tuo ka kyerɛ no onabo se me srɛ no we de onye hu bibi ma me okura kuma panti wan hwe a adekron ontumi nye ena makuma ase sɛn ɛno na ase kuma ase aba besi ne because they say wonam krom si emfa se ba bi di krom ba ntema no ne ye na awera ho because unhuru hwe because zumla yo fo yo mbepre yentu yo mukanti ba ko na beba oba from bantama junction to bantama nti wa hwe nipa ba ko aprase na obepra zumla yo fo na yin sesen ke be fam nante ne maba wo modin ama mo awura mu no emre wa fo ne nkokrafo hiba lo krom eno kra yensa ntua wo eno kra yensa ntua wo ka nti be da adwuma na akoso nti na wonam krom a krom ba bia se no ese wo de bo ba bia bekasa ha de krom wa wura ho na bia ho de hwɛ kwan yi a wɔbɛyi ne nansi akagye tia kwan yi a wofiri wokɔ a na wokɔ children's hospital yi hwɛ anwea atwe agu so ama kwan no nyinaa tutu wan na yɛ n'adwuma kyɛ sɛ wonam kagye tia roundabout yi a nansi wɔyɛ ne kama yi a ne yɛ nyinaa kɔfa hɔ hwɛ asɛyɛ ɛna ɔma nso yɛ kagye tia no ɛde adeɛ bi abɛkyɛ kwan no mu ɛna hɔ na yɛ fi saa wan na yɛ n'asɛdeɛ nti KMA chief executive wɔ kurom ha anaa nti a wɔfa kurom ɔho deɛ kurom yɛ no ɛdeɛ na wɔyɛ afa ho ase omoye sa ase duru ba bia ase wo be di pani na ase ya chichire wo nsa gu achi ana ase ya de so aso wo wuntumi enso duru ba bia mo ana mo pre se wonim se ene kwamna obi ne ya na obi o ha sometimes bi o ha obi to na o baba bi tire so se bi aban wonya ade sometimes bi o nso ifiri yan eno kre because ade bi wo ha KMA chief executive enti kaje tia prapra eno so je se aban ba and I say, yes, I might be a crazy camera on Adia. Revenue snap, what did Timothy and fuck a kiddy and Casamoa. You can't make us a munyaska. O can't see a Triani Triaguca. O can't make us a Triana Mimi Triabi, Triagu. None of me coy, or maybe a Yabato. Store bar could be a 500 cities. Ye, and Triaguca. Omunyasicano, not me Triano, me Triagu. Me a Triagu, one country says, can you Triama, KMA, you Triagu. Oh, store beer, you do 500 Ghana cedi every year. Omoje store beer, stores will be good me and unqua. And 2 years, see young down crown out the nipa bear 10 and prepare krum no monte and a tier no bar and a decota need to 2 or money in free ho. And the Emma Crumun Tikakra, Emma Crumun Yefe. Come out, let me cast and be one manu and see my men twasso. Ghana Cardinal. Come around him says, so Ghana Cardigira. Na okope fofra utua 110 cedis and we are processing and ask for them Ghana card na aida no okope replacement no omoje 110 cedis na kwamna mi busa wo se ye ma me no omtiti dwomu omtiti akurasi se ne Ghana card ayira 110 cedis no obenya eyasam se wo kwakoye fofra omoje 280 cedis na mi busa me ho se eno no hwan mo na eje ena ifo no ena unim me koya me de no time a me year processing ni nyina awie ye no ena wo se me mfa receipt na ma ne hwe na me kwaje me card no enti na me nim se me kwa aba no de receipt na ma me ba ya no keep receipt no enti me pie ba abonte na se me wuram na nipa gu ho no me di videos no bi atoto platform no so o mbetimi o mo fa nto ne hwe enipa gu ho no unya kwanya kura na ade wuram akopɛ receipt no enti maame baaye ma dwe sɛ okay ade chi second day no me sa akɔ ho kɔhwɛ sɛ ade na no mo ye no ada sɛ no mu bu ye kwase a ana sɛ de na ɛkɔ so ampa wo kobu sɛ mo a ɔmo gye 110 wa wo Ghana card ayira nye maame eno ano utua na won sa kan na kwamra na me ka sɛ yes obɛda
What 110 just over. I just over that one me daddy a. Na 280 no so e. 280 sa just over that. And say na o matuma ye bia ma wo. Wa me daddy a dabi. Na wo ko ho say bia ma so no pass 6 o'clock 7 e ko sala ya blaja na enro so. Iso ko tua bribe. Because come na kitwa bi. Say ya nhwe sa de ni yi a. Enema bebre be di nkrofo nya. Me koye Ghana card ayira. Me ma me o tie kurase. Wo se just all the 110 bands and ma replace am. Enipa no ye ka so o meye na mo na mo se yesen nkrofo bia so odin no because time ye Ghana card no me di me ko run so sa me hu se ba bia ni hwa ne line e no mo so o mo kwa ba be ye foforo o mo ama biem ba bia line ho sa e no mo ja nkrofo gu no mo ko ye nkrofo bebre ho so e register o mo nsan ko mo card me ko ye no me ko di ho because the whole day me ko tena ho ade kinyam sa ko bi ho wa ye wa ko ba bia so ko bia ko ye se ne nsan anka o nsan anka ji so be 280 tani ayama Anyesa 21 minutes after 7 o'clock. Me mind to Juma de no nie. Ya come say assembly member Ewa Francho obedu fie ha. Yera Eric incoming o fie ha. Yera Eric e wo fie ha. Woni ne dom abedu fie nkomo pi e wo ho. Na mame ma na kwaba. Ona bo akwaba. Yeah. Bibi aboko de. Afrancho boko. Afrancho enye boko sa. Nsemo ho. Nsemo. I need to person be the assembly man. Mo. Ho me so. Ona buska wo buis akwaba. Yeah. Papa na pomi te say. Na me na on pa bo me ho ye pa. Ye da nyame ase. Ye share ya chekakra. No criminal. O ba wo fa so ame runabout. Traffic. Obi frɛ me catch up say traffic bi esi wo pa ti ma me mfa ho. Okay. Me fa ho a me ba na program no ya ye kra wi. Eti me fa Apo Junction na me fa Kotoko. Okay. Me wo mu sa na se me pia. Say nyina ye wa boy dey we say any baby na the last time I see and when I was go last time you see our Hassan my promises baby ya wo kire say so am run about on interchange no e beba so ya hu say o ma bedwin finfini ho ya o mo de ade age ho minim ede na ye nim de na wo ekwita wo o fat anything ma ye hunu bi when I was go wish me da se me nia menya sa akwanya de na me ka wo say e kira ye Father's Day enti ye ni ka wo se ya papa num nyina happy Father's Day in advance. Okay. Na machia bosontwe delegates for me wia me yesika wo bush delegates na mu no me wo delegates bi a almost from team bush. Okay. Team bush. Okay. Yeah me supporters. Okay. Team bush for the dia be chia obi bia you will be a happy Father's Day. And sana delegates now almost a concern for also. The ma will be a happy Father's Day. Na maybe the rise be the ma Ghana member so me will be a happy Father's Day. You be answer also papa. Because a child they minimum say my child them the articulate and beje. Because me ma doso. Oh ma me. Oh wa almost doso mususu tia. Jai. Anya asemo me wa do be see a child ugusu tua untua wie nso dabi na when me can say that me ka say nyame boa a china MPP communicators serial callers a china nyumre 4 o'clock culture center me no mu nyina e could di Father's Day. Okay. Ti omo hwe manim. Okay. Di Father's Day. Honorable ba ja say wonya serial caller what I ma wo dia wo be di aram no di ya hwe animu ache ya twen ache de nti ama anwumre yi na traffic ache wo so am runabout me ba me fa ho ya wo twa runabout no fra Abreport Junction wo twa runabout no na wo trata fo kwan no a wo betia sim ho ase no ano e bia police for no ta gina pa no trailer kese bia se asi kwanum tenten kese pa ase asi kwanum minime bia ye kasa ne bia o ma yi afri ho de ntina ma traffic no e wo ho pa but ye hu se over the weekend no o ma dwi so am runabout no inside no a o mo de net na age ho. What is the latest development? Near Tiadi say, MPP aban no, which aban ni di. Free say, oh, there's a dabi awo ye di. Oh, more no the dabi awo as we team. I say, nanka be bad to manka me pese be video na last me buy na me car say, kumasi phone Ghana phone ya butre na contractor naba. Na da obeba so am interchange no ye behu se de ma ekoso gidi audio no nje ya ke ya minister tab goes on no ye bebo okay no obi ahu say ampa ye ka asem a we only try to deliver, we don't promise, we deliver.
ye obo wan ye ya ade no nya afi ni be dwudwa ye num no se ade na che dise se be kan wa se mbo wan na giti na ne ma dana kwem se ne na no mu hu ye obi se o sanchura for kodo ho nti na se ya koye na ye no se enya contractor na ba ye de so ne ba ye ma hu se we se be enya obi a wo twam na ode ne machine kodwi wo aka se we de hofu ye nti na obi akodwi o contractor na aba na oye otuto ne ne ma se ne ye call tamala you hu say ye interchange wo ho na e call speed na you we ntam no minim se na nado any MPP mpanyimfo nim se ye stronghold ne ha na ya promise interchange be 5 at least I was see who bibi was Ashanti region nti enkoto se 2024 ye nto abaro na MPP aye bibi was Ashanti region ma Ghana for any Kumasi for ehun bibi sisi amenu amene o kase we latest information me dey to from anya wo station grow bi ante okay sisi amene o kase Accra Kumasi Road ye be ye the dual carriage ya me boa next week bohu contractors a o mugu kwa no so gidi enye promise na o de my dey always anya promise me se wo behu no feel gadochi Kumasi to Accra. Yes. Kofi Jobu koyebi, Joshua bukoyebi. Na mo behu bibi so. Because MPP aban any aban a oba wo dwene ni panyina ho. Ono onfa ho se ahanko na wo se me hu se me stronghold wo ntimi nkoye bibi o. So I steady a wom se Kumasi ye hia niam bi but e ya abotre se de bia me ka se Kumasi fo nya abotre no. Bibia bekoso wano amba ye nyina ye hu fi say ye de nim say ye mpuntu dwuma bi a ye drawings on say ye drawings a ye hu say ampa ade we na omanfo hia na MPP aban a ye kire obi ade so a we only teach people how to fish not how to eat fish dabi we don't fish for people and nti na nanado buy na amamuo papa nti no was say Accra bi a wo ton kramanche anase obi a wo ton chingom bia no onko school enti se wunya kwanya na wo school na wo so betimi de wo nsa aye adwuma papa ama daache wo so abamfaso ama oman ni nyina ebi na ye hu because they say ro hwa nkra na do buy almost start free education Sompa just an on-pay university akọ na ebi opese o trafie so kra still ubenya won sa no adwuma obetimi aye enu nti ni asa de TVET so aye dai aba enti bedie minim se aduaba na se niema na ado de tintim fom no se nye nnekra na yebehunu a eni mfie num mfie sia achi no ye nyina behu se aye dai wagu aduaba pa na de bia meka yare na beto yekwam enso yare no kra nyame asa ye yare no na no more that so the excuse oh na ye fanya excuse say o sika be 10,000 and I also di tu kwai o di ye ka sika and what you ka sika enti o kona mu no ka na o de kono akose wo kwam na wo se usi na asa afo ka afoforo wo na meje o ye da sika no budget na wo ye no bibi be ba be ka ho ana me make me and say a previous government na kambati asiaman with this example now all settle what happened say a previous administration na kambati asiaman me spokesperson for that previous administration no me say you compare and you contrast nti me busa say me mahu wo me ma ban papa ho na me kai omo asem de me ntimi nka bi ma omo frisa omo no uja sika ni wiase nyina ma omo a obi a won ideology okay because uja ma John mama sisia say o sa ba bi so wakotre fie 7 years or 8 years or saba for 8 years or saba o mekana se magana fo nyina ntie wo so ne oba obe try so ibenya nkokobuo nkitinkiti ndan nkokobuo no so wa maye confirm kitinkiti ewi on betu nkosua nkitinkiti ye dibia ne ya sa ton bi wanka se ebia be mamuska kra no ma ye poultry farm akese ne ade so confirm asem we wanya ho problem pen ama bi tu ko Burkina Kra mo se ku adwuma obeye no kama se ku adwuma obeye a nya confirm ko ande de ye ku adwuma so chichiri mu se ye ba ye no ye bi sugar factory no me mo ahome so ho ye mi flow say now say ona mo ye no na wo fia no na wo fia oda wo just relax me mo ahome so na ye ba obema ye update from a send off bini how no one ma ye
ne ya tie firi kumawu yeah sɛdeɛ yɛdi nkɔmmɔ bi firi kumawu no menim saa na wo nso ekura wa because book wɛ da w'anim yi contractors no bi afiri site ana wɔ kumawu ebi afiri hɔ for now mentimi nka asɛm a sɛbi meyɛ communicator bitaa na mɛtwa torɔ akyerɛ ɔmanfoɔ mewie a akyerɛ obiara hu me sɛ menka nokorɛ menya nyɛ research biara sisi a bade waka no mbɛyɛ research sisi a nti wo sa nnuro me so no yes na bia menya mfo meda ase 31 minutes after 7 o'clock me mind dwumadie no nie assembly member incoming ɛwɔ Francho electoral area honorable Eric ɛwɔ fie ha honorable akwaba Yeah, menya. papa na pom te sɛn Yesu adumo. Afrancho te sɛn Afrancho bɔkɔ, enso enya bɔkɔ sa. ɛdeɛ na ɛma no nyɛ bɔkɔɔ no Deɛ ma no nyɛ bɔkɔ ne sɛ Afrancho ɛyɛ kura ɛne kwasɛm ne sɛ kuro na bi. okay Aha, ebie, edwadie ne enyema bi ɛkɔ so sɛ ne ɛsɛ. Nanso asomdwe ni hɔ. Ɛne kwasɛm ne akrɔmfoɔ ne bɔnesɛm hakuru no papa Afrancho kuro bia. Ɛne bɔnesɛm yɛbɛgye wo phone nanu yɛ asoma mɛte bɛ 3 days nie esi papa bi ɔyɛ ne corner boys gada na ewia kete na ya yɛ den sɛ ne momo pin ne wɔnyɛ de omie obi yɛ na ɔma yɛ 4200 na ɔma gye nansa ne na mɛte sa asɛm in fact hadwin anadwo na nhyira nka nyame sɛ nananom bae first na ɔhene ne Afrancho ɛsɛ otumfo adaroma wɔde nananom aba okay aha mani kan kyakra mɛkyia nananom atankonwa Afrancho okay anasoma dupoku ane nana chidom nana adusai ane nana osei kofi bema osei kofi onna ye jase nana chiame nana sai wawie ne saa no hwan ne honorable Erica opese wodi assembly member ɛwɔ Francho electoral area hwan ne honorable Eric ɛyɛ obi a Afrancho fo nyina anim no okay me free Afrancho krodua no mu me fie na Afrancho Security Bank ɛwɔ okay me ma me mo abusua fie na Security Bank ɛwɔ me committees ɛwɔ Afrancho me di unit committee 8 years ɛwɔ Afrancho ma yɛ PTA chairman 6 years ɛwɔ Afrancho ma yɛ SMC chairman 8 years ɛwɔ Afrancho nti Afrancho deɛ oka se Erica last 4 years be contact CB okay nti edi on abo ne dam so dada okay aha na de mama for say nim me kura ne say me no kredie ma yonko fa se de me ni nipa ntam etie na me man ni hia me say sabe health insurance ma ye twice and ama kuro no ebi ye renewing ebi nso wo mo nye bi da ya sese a me person be di assembly man nyame ya adma bosum ye di animu ye me sai bi kura wo mo nye bi da kura ndi wo mo nye bi da ne no target ni pa do be san nipa be every 300 eko na wonya sa sika no ha anu ne edu ba bia pe obi a oye kandini okay papa leadership no qualities no ebi no e wo se uwura o lobby that's Zampanyimfo say edu ba bi usura pimpim so okata enu abem aha ye wakwanya pii wo ho na se wan hwehwe nwurawura unhu da ebinumu ye ada na ebinumu so ntimi nye enti mahu mpanyimfo a ombetimi aboa masa ade no ne nyina anya mboto musika eye free okay na e ka sa adga na hade ye free na nyina na ye free sabe yo kofa wo mabai TNT obetua wo okra yiso man kakra di ansa obabo tent enipa e ba betena se e be che e line nti wo se wuto nsuo wo mo ye adwuma wo kese no la boa wo mo kakra aduane sem ne sa no aha nti nyame adom ya yebi okay na ebetimi ya yebi nso aka ho te se de ɛdeɛ na ma wodi wani to fam din na wohwa sabre ya ye kasa yi Afrancho electoral area ɛyɛ honorable Eric na ɔsɔ oba honorable Eric yɛboa deɛ nti na wohwa baabi ya bedu yi ɔmo hia honorable Eric yɛboa meda se pa enema pii wo ho a ezesenka ekoso ya ebinimu abako mine hwa animu senke besi te say security asema ye kan se de enebone a ekoso
saa kuro dua no mu nananom baa yɛyi bɛyɛ bosome mmiɛnsa kɔ bosome nan ɔmo ahyɛ biribi ase yɛda nananom ase paa afradwo ante akonnwa ɔmo ayɛ adeɛ yɛ a baabi a megyina bi a mebɔ ɔmo aba so ɛsiane sɛ wɔn mu ate volunteer group sɛsie yɛ a ɛyɛ adwuma na ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛba mebɛ sɛ ɛyɛ makoma so adeɛ paa sɛ meba na mebɛboa na yɛsɛ nananom deɛ ɔmo ahyɛ ase no mu kena ɛsiane sɛ akuro no yɛ sɛ ɛmu trɛ na akuro no nso yɛ kɛse ne na ne bɔne nso yɛ dɛ ɛyɛ kɛse nipa pii nso na ɛbɛbɛm ɛyɛ saa nti ɛwɔ sɛ yɛba na yɛn nso yɛbɛboa yɛbɛwura aban mu no yɛde aban ɛmoa nso ba ɛbɛboa ɛma saa dwumadie no ɛkɔ so na volunteer fo no hwan na ɛfa wɔn ho ka ɛyɛ nananom a na ɛfa wɔn ho ka nananom na ɛfa wɔn ho ka na ɛno na ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛba mu sɛbi nipa a ɛwɔ kurom wɔ ahobanbɔ ɛna yɛyɛ nti sɛ nhyehyɛeɛ ba sɛ efie biara stores ɛba containers esisi hɔ ɛno koraa na akorɔmfoɔ no target no kɛse containers wɔn bɛtwa akyire no saa nti yɛnya special levy bi a ɔmo nso ɔmo nyinaa bɔgye so sɛ adeɛ no ahyɛ sɛ ɛyɛ ɔmo dɛ paa nti saa anamontuo no kɔ so a I think sɛ ɔmo bɛboa ama sikasɛm no yɛbɛtumi anya wa nipa no a volunteer deɛ but ɛwɔ sɛ yɛde biribi kakra ɛpusi no menim sɛ menhyɛ da nnim afrantwo bebree but deɛ woka na ɛtwe ma adwene agya biribi so sɛ light ho nsɛm bɛyɛ problem pɛ deɛ woka menim saa nɛteɛ deɛ light ho asɛm te sɛ light ho asɛm ɛyɛ but yɛkɔ anim a ɛbɛboa ɛsiane sɛ nnebɔnesɛm a yɛkan baabi yɛsum wɔ ne a ɔmo taa siesie aha nti various places bi wɔ hɔ a ɛhia light paa aha nti ɛsɛ sɛ yɛboa saa kwan no so na deɛ ɛboa ne sɛ ɛfrantwo kuro no ma zone no into 4 zoning areas. Okay, 4 zones. Aha, 4 zones. Sadami. Ana mfanto ame yo baby a mete from mfanto ame. Ana unity o ye chia say Blue Eyes area ho. Na afrancho proper. Aha. Enti oye ne sa your landlord associations e wo ho. Enti nia wo kan bi wo ho a aban no de enkanye du baby e ba. But do baby a problem no ba. As I say, yɛne association for we kasa wɔn so te ase because yɛne yɛma ntɛm ɛna esum na ba ne bɔ ne kɔ so nti yɛkɔ ɛde ade sɛ kɔto mu wɔn so nim yɛ hia ate sɛ wɔn bɛboa wo hu sɛ assembly members a wɔwɔ sisia no ɔbɔ di mu hwam wɔ ho oh wayɛ bi ɛsɛ bɛrima bɛyɛ bi wabɛyɛ ne nyinaa aha wayɛ bi mea na me nipa paa no aha ɔna bɔ ado gyamfi oh wayɛ bi but ɛno nso nti na yɛn so yɛpɛ sɛ yɛn so yɛbɛyɛ bi toa so sɛ ne time aso okay 4 years asa member bia time ɛbɛso ana aso nti me nso me de me ho ba sɛ ne ɔyɛ yɛ me nso bɛyɛ bi atoa so saa na wo manfo nsuo nsɛm te sɛ yɛn nsuo sɛm ɛyɛ ɛte sɛ sɛnea normal ayi a ɛkɔ so yɛ yɛn nsuo sɛm deɛ yɛto pipe mu a sɛ announcement ba ne ade no saa na ɛteɛ ɔna bia meka ka ɔyɛ boy hole ɛnam no so ma boy hole ba ya aha kuro no ɛyɛ ɛna kuro nso sɛ amanfoɔ ho sɛ nsuo bi no atutu aguna ɛwɔ mu fie a ɛfrancho deɛ waterfall no to nsuo mu a announcement bɛnti obiara preparation ne yɛ nti nsuo sɛm deɛ mɛfa no sɛ ɛyɛ abusan ya kamo sɛ yɛ ne incoming assembly member de ma de hyɛ yɛ wa francho lecture area honorable Eric Yeboah ɛna edi nkɔmɔ no ne nyinaa no ɛyɛ sɛ ɛbra so sɛ ade hyɛ yɛ wɔ afrancho electoral area mo ma no kwan na ɔno nso ba na ɔba abɛsom mu ɔnabo sɛ eduru mmere bi na hunu sɛ adeɛ bi wɔ hɔ na nka ebetimi ayɛ ne simple na adeɛ no da hɔ na yɛntimi nya wo tie akyira ya wo fa ne sɛn ya na me Philippine no sɛ sɛ deɛ ɔman bɛpa biara ebehu sɛ adeɛ wei ɛnkɔ yie na nka ɔwɔ tumi bi a ɔbɛtumi ayɛ no aha ɛno nti na mebɛ sɛ mebɛyɛ assembly member ɛwɔ afrancho sɛ aban no tumi no ɛboa wa mewɔ kuroba tumi dada okay sɛ mefrɛ francho nti mewɔ kuroba tumi dada nti aban tumi ɛba a ɛsa aboa ɛma baabi a na kuroba tumi pem no aban tumi nti wotumi kɔ w'anim ɛboro saa ɛsiane sɛ ebi wɔ sɛ aban mpanyinfoɔ ba mu na yɛtu ho anamɔn na yɛhwɛ siesie ma adeɛ no ɛda baabi ɛsɛ sɛ ɛda nsuo tɔ a yɛ kuro no mu te sɛn ɛyɛ asɛm nsuo tɔ a me haw kɛseɛ paa ne saa adeɛ no nsuo mu no a
na ebi ni mu asase ɛtoto bɔɔl agu gatam saa sunu ban no bi so wɔ saa saa suban no bi so wɔ hɔ saa ebi wɔ hɔ papapapapapa yɛhwɛ ngu gatam no nti ɛyɛ saa na akɔ choku wei no na ɛde ayiri ɛwɔ problem nkanka yɛakwan ɛyɛ street yɛ a ɛwɔ hɔ no aha sɛ obiara si fie a na bia wa cement mu nti first nsuo a na ewurawura fam nya sɛ cement nti ɛba gata mu nti ɛba saa na sɛ woto ade egu gata ne mu a echoku a ɛde flood de bɛba serious nti ɛha adwene papapapapa ɛno nyame yɛ wadom na wonya tumi na deɛ na bɛyɛ de afa ho meda ase paa nyankopɔn boa na afrancho ɛman na afrancho kuro wɔte mase na moto abama mea yɛwɔ nananom baeɛ ɔmo wɔ task forces ɔmo ate task force yɛn nso yɛba yɛbɛyɛ saa de no bi a ɛsiane sɛ mmeranteɛ ne mmabaa ɛwɔ hɔ no pii yɛne gye ɔmo pɛ sɛ no koraa mede ba no sɛ metumi initiate biribi ɛma no ɛyɛ kama aha nti yɛbɛfa kwan papa bi so apɛ mmeranteɛ yɛ a yɛbɛhwɛ saa adeɛ no nsuo tɔ a yɛne yɛbɛtie sim ne yɛahwɛ yɛwɔ various places bi wɔ hɔ a ɛhɔ ɛstate ɛyɛ saa adeɛ no na obi a yɛbɛsɔ no mu sɛ saa adeɛ no mmara kwan wɔ hɔ a yɛde ne bɛfa na mo baabi a moto bɔɔl agu yɛwɔ baabi a ɛtu bɔɔl agu ade nti na ɔmo nkɔ hɔ reason bi wɔ hɔ anaa yɛ na ɛsɛ bɔɔl no na bibifoɔ na toro bi a wodwene ho a wonte ase ɛno ka ho bi but boapayɔ ɛka ho bi yɛwɔ baabi a ɛtu bɔɔl agu na wo sɛ bɔbɔ yɛ afoɔ no yɛ a ɔmo gye sika nti duru baabi a ɔmo charge no a yɛ a ɔmo gye no ɛyɛ kɛse ne nti no nipa no feel sɛ na neɛ memfa nkɔ nti saa na neɛ ɛkɔ neɛ no charge ba nyankopɔn so bɛcharge wo nti bɔɔla wɔ hɔ bɔɔla hɔ ne mmerɛ bi sɛ menya problem wɔ bɔɔla no ɛsiane sɛ bɔɔla mmienu baako wɔ sadame na baako wɔ fanto baabi a mete papa bi adeɛ kyeɛ a papa bi se yɛde ama no sɛ wɔmɛto bɔɔla guɔ soa bɔbɔ yia bɛɛ 100 a day ama mena nananom otumfoɔ nyankopɔn bɔɔyɛ kuro biara mena dede ma yɛyɛ bɔɔla naturally accredited sanitation site yɛ yɛto bɔɔla gu kakrakakra fi yɛ nananom a bi 30-40 years ɛnyɛ ma ɛwɔ fie bɔɔla ne yɛade nhyɛ da nnɔɔso ba sɛ obi bɛgye sɛ ɛyɛ contract na ɔde bɔbɔ yia adi firi baabi ba sɛ sɛ ɛyɛ ma no wɔde sɛ nipa bi meyɛi ɛsɛte demonstration wɔn sa mɛmpene nipa no bi pene so ebi sɛbi kakra ne ɔmo nyɛ firi mu nti ɔmo ne ma anya nanka mo nyinaa nso yie mu a yɛyɛ mu a ama ɛsɛ ayɛ ma ɛwɔ sɛ container bɛsi hɔ saa na ɔde convince nipa bi container no koraa de yɛ na ntaa mfa dodo sisi a na ayɛ ma nti wode atwedeɛ twere ho koraa no wɔsaa de kɔsi hɔ a anadwo koraa na manfoɔ kɔto bɔɔla no gu mu nti levi kakra ma nipa ɔte so wɔgyeɛ no ɛbɔ 8 o'clock ɔkɔfi kwan na ɛte hɔ nti adeɛ bɛ sɛ ɛyɛ ma no wɔanyɛ sika kora yɛtumi mpagya botaeɛ paa mede fight saa bɔɔla no ɛne sɛ container no bɛsi hɔ a obi mmɛfa because yɛnyɛ sika ɛde bɛkɔ na district no nso wɔ problem ɛwɔ site dam site a bɛkɔ akɔto bɔɔla mu nipa ni bi tie mase nti sɛ bɔ a yɛbɔ agye me so pii no bɔ agye me so sɛ mayɛ bi matu anamɔ bi na yɛ mmienu deɛ ɔwɔ sadame ne deɛ na mox bi wɔ hɔ nti nkramofoɔ no ɔmo boae bɔɔla ne sɛnti ne tu a ɛkɔ nkramofoɔ deɛ mo direct nti medi saa de ɔmo boae ɛma hɔ deɛ bɔbɔ yɛ awura no gae na wɔyɛ wɔntumi ankɔto bɔɔla na ngo bɛpem nɛ efie bɔɔla wokɔ hɔ a ɛhɔ ne dadin ɛdeɛ na yɛ na ma ɛtɔmmerɛ bi adwuma no wowɔ pɛpa sɛ wobɛyɛ na nso so na biribi akɔyɛ wɔ si akwan deɛ na yɛ na yɛ wɔ si akwan wɔ ebi a vision bi a wo a wopɛ sɛ wode yɛ ma afrancho nso ntimi mam though wonya mɛyɛ assembly member no deɛ but wote akyire no a wankasa wotumi yɛ kakraboa no ade bi wɔ a wopɛ sɛ wode to ha wowi sɛ daabi fa to ha yɛ na ɛde ade na ma saa osi akwan no bebree ɛba na wontumi ɛnyɛ deɛ wopɛ sɛ woyɛ nnipa bi wɔ hɔ a obi bɛ boa sɛ ɔyɛ biribi ama animonyam aba na animonyam kakra bɛba no ne nipa no yɛbɛka wo wodi afra no saa ɔmpɛ ɔno nso a ɔntumi nteki any move biara wɔ saa adeɛ no a ɛkɔ so a ɛha wo a wopɛ sɛ wotu ho anammɔ no ɛyɛ adeɛ ɛdi kan paa animonyam kakra bi a wobɛnya ɛsiane sɛ nyame akyɛm adom bi sɛ nipa dɔ me paa san menkita wo die ahobraseɛ ne adeɛ wobu a ɛtete yɛ methodist mu nti
nyamesom a ɛwɔ yɛ mu ne ade no nti no yɛwɔ ɔdɔ ne tema adeɛ bi sɛe wɔ bi side a megye to mu I feel empathy ɛwɔ me am side nti wonya saa pɛpɛ no obi nso wɔ baabi a ne nhwehwɛ animu wobɛyɛ ahwɛfoɔ no saa nti yɛ ana abɛyɛ si akwan kɛseɛ nti ma waba mu bu ana yɛ ma waba mu bu ɛma ma ba mu mu yi nka mempɛ sɛ mɛba bɛyɛ assembly member ɛda saa sunu da wɔ me mu ɛne saa dɔ no da wɔ me mu no ɛna mepɛ sɛ ɔman no ɛfantwoman nyinaa ɛboa na ɔmodom kokromoti ɛda no duru hɔ a ɔmotoma me na mebɛyɛ asa mo wɔ baabi a modi agorɔ mo wɔ baabi a mobɔ dwa biribi si kuro no mu a yɛni community center nti mo nhyia mu deɛ moyɛ ne asɔre dɛm anaa school dɛm nananom baeɛ deɛ anaa first na nananom maayɛ no kaa kwan no bi soso street mu bi wɔ ha a ɛmu soso mokɔgye permit no mablɔke kwan aha na yɛabɔ tent na yɛde asi mu nti mebotaeɛ baako koraa ɛnɛ sɛ hɔ a na moyɛ ayie nso ɛhɔ a na ɛyɛ ayie mokɔgye assembly permit mablɔke kwan no moayɛ ayie no mabɔ tent asi saa yɛnhyɛ dɛ yɛnni community center a yɛhyia nti district nkuradu baabi no wɔyɛ baabi a methodist anaa pentecost ɛne ɔmo kɔyɛ nti sɛ assembly no yɛ sɛ ɔne mo kasa a means bɛ na ɔfa so ɔne mo kasa baabi a wɔne yɛ deɛ meka yɛ kaa kwan mu na mablɔke yɛablɔke ne yɛsi tent hyehyɛ nkonnwa na ɔmo ne yɛn abɛyɛ nea ɔmo ne yɛbɛyɛ nti ehia sɛ nananom aba yi deɛ ɛyɛ me dɛ paa ɛno nyame yɛ ado na wo ba a ɛdeɛ na wobɛyɛ afa ho sɛ yɛfra nto nyankopɔn aboa yɛwɔ hospital yɛwɔ schools yɛwɔ nneɛma bebree ba aban no light ne street no problem wɔ street mu deɛ nti as assembly member mebɛba me so ɔde sɛ deɛ kɛseɛ baako a mede wɔkɔ district hɔ no assembly no sɛ yɛhia baabi a nananom sɛ yɛbɛbɔ dwa nti nananom yɛwɔ ahemfi a nananom apɛ asase na ɔmu nso wɔ ahoboa so no na assembly bɛboa yɛn ɛsiane sɛ yɛnya saa de no assembly no nso bɔ wobɛnya baabi ɛne yɛahyia nsuo tɔ a yɛnwane okay aha yɛnya community center no a nsuo tɔ a yɛbɛtumi a wɔ hɔ ayɛ meeting biara ɛsɛ sɛ yɛyɛ menim sɛ mmeranteɛ wɔ kuro no paa ɔmo wɔ baabi a ɔmo di agorɔ park wɔ hɔ ɛte sɛn park no te bia te sɛn park no sɛ biara ɛyɛ normal ɛyɛ ɛyɛ kama park no te bia deɛ ɛyɛ kama ɛyɛ school park ɛna ɛwɔ hɔ nti no ɛyɛ kama schools ahodoɔ nso wɔ hɔ te sɛn problem wɔ hɔ sɛsi a school afranto yɛ cluster of schools okay yɛwɔ sɛsi a school C aba JHS no yɛwɔ 2 ɛna primary yɛ no yɛwɔ 2 na baako abɛka wɔn amena yɛ 3 okay nti yɛhia sɛsi yɛbɛhia JHS baako ayɛ dɛ aka ho because wei mu abɛka ho no enrollment no ɛbɛyɛ loaded aha nti ɛwɔ sɛ C4 no nso ɛnya school a wɔn mu wie ɛyɛ primary classes for no wie akɔ no na wɔn mu kɔ wɔn nso dan mu ɛnkɔhia sɛ wɔn mu awie no gye sɛ wɔn mu kɔ different town ɛna ɛkɔtoa JHS so ɛwɔ kɔfa kaa ɛkwan no kora ɛbɛwa nti yɛ sɛ mebo taeɛ baako no so no ma nisu ade hu sɛ nyankopɔn yɛ adom na ɔman no to abama yɛ ne akwan papa biara so no yɛbɛhwɛ ne yɛkɔ aban mu a yɛn nso yɛapre school no baako aba abɛka ho akyerɛkyerɛfoɔ ɛkyerɛde wɔ hɔ no ɔmo wɔ kurom hɔ a na ɔmo firi baabi na ɛba binom wɔ kurom hɔ binom dodoɔ no afiri baabi ɛna ɛba ɛtɔmire bi a wohwɛ akyerɛkyerɛfoɔ no yɛ a ɔmo aba mu bu wɔ nneɛma bi mu anaa pii ɛdeɛ na ɛma ɔmo aba mu bu ɛte sɛ nea yɛkan first na school no koraa na anantwie tumi ɛbɔ wuram ɔmo kɔ class abɔramfoɔ tumi kɔtena mu mmerɛ bi yɛkɔpam bɔlɛ de bi nyame nkwa ne ho den na ne mmarima yɛkɔɔyɛ no na yɛanka ɛsɛ so anka akwa no ade no wayɛ te sɛ deɛ wɔbɔ de wayɛ te sɛ deɛ ɔmmɔ dam ɛwɔ school mu hɔ ɛwɔ school mu hɔ ade no ɔyɛ mokɔ no ɔyɛ dɛn kyɛ sɛ wɔde ne nneɛma si hɔ no obi nim nea ɔyɛ nti nkora no yɛ sɛ teacher ne kyerɛ deɛ na sɛ bɔlɛ ni wɔde abaa bɛbɔ ntim anaa nantwie ɛbɛwura baa go so gu sɛ nyame abɔ yɛ sɛ yɛato fɛn so afa ho a contractor bi kɔhu government no ama ɔmo ayɛ stores a ɔmo de fɛn so ayɛ ntu enwie pɛ yɛ di nti sɛ deɛ nipa bɔnfoɔ bi antimi mbɔ wura hɔ sɛ sɛbi wo fie kora ɔtoto pum kora obi tumi bɔ wura nti nti bɔdam no mu kɔ a mu busa ne sɛn
Muhu no dia asem na mbusa no. Ye ka che ne say aha nkora sua de wa teacher for na wa ha ne se omusuo. Enti se ofi ha. No say. Hey, onfi onkasa. Kama won po e dey no say de pa, but edu we be yourself in a chire bai. Ye ono a ye de ne fra fra chu be du kuno no nsuo mu a. Efiri ho. Amabio. Mo ye ne say nyina wo no onkasa. Dabi say who type of any power now fano na me hu say de be hu say na dwene mu na mo hia no we bodam ni de I don't say asem foforo because any pa na na hu omo ye omo sa omo bodam ya dwene bibi sa say obotaye bia nti o de ba ko mu be ye wona ma ye ni bere ya ye nti na ha teacher for ba say de enkura no epon school na omo toso computer sem school library hu sem te say because I never be a mark or any kind of school. Serious. It was something to say near Cranny baby. Serious. And to say a never be a environment no crown. Say I'm favor Kodana, Koran or that's what no parent mammy driving some school. Yana or trick chili kaka. Serious. What do I need to from a friend I will buy assembly member? Schools are who do one potamo, dear now more lucky. Yamaya Domas or bow bet me a boa bet me aba. But that's a pa computer somehow okay. Can na PTA GT usuniate and they ye nyina ati say ye akora bia levi bia wo school Sompa FM dada no ane wo ho no teacher for no nyame adum omo ehwe repair ni edu ba bia as a headmistress bi ono atimi de ni botom sika atimi repair computers say my SMC chairman my PTA chairman menim sa de nyina enti yame boa na ye ba kwan papa bia so de mama wo aresemu woni da so opi ni say me won panyimfo bi a omo time chi okay yeah last 4 years I remember omo share me bo yeah na ebe ye adwuma kama and dey omo gusu se me sa abo ne say amwo bi a na me so ama nyame aya ama omo okrodue mu no kwan papa bia so omo sima ni munyam e wa Francisco edumre bi na nko omo so omo si library but say dey kan tumi no eni wo sa na aya ade enen nyom gusu e hye me sa abo enti nyankopon bo ane ye ba aban mu ye wura aban mu pemwa no sabe ye betoto ye nsa bonkum ni fa minim sa ekuro tra ya na ta treko akiri sei pa ne anafo fam afranchu kru no amanfo wo su ene ban bi a omo nsoso da na di wo ho se wonya ska no wa blocking nsuo na wasi dan sa su ni ban bi wo ho ana na woni nad mo beto kese nyame ya do na obedu a mo beto kese na ekwan be na mo befa so ebi wo ho pa obi wo ho a o kotun no wosi da wo nsuo ma adwe wo mutim se wo ye betena nsuo ni betu o ze adwe no wo fo nadbu director no kra de o ye menu apanyi pa okay full soldier o ye me be chia full soldier wo ye menu apanyi ni a me ye fashion designer me sa ye adwuma ma no kama pa ti won de anytime bi o ba me ho anamo me ni no be hyemu kenna pa edrumre bi te said de na baller somebody ka say to good gatem no obe my assurance ye omu epe nipa bi e ka mo say o mbe ye sa adwuma no nti am woni da so kese say me ba be wura me die nyame boa me ne be ye adwuma kese pa ono so na ni edin say o mfa ne ma ni agrosa o ba district ni mo no ene ma pi asesa okay aha nti nananom so aba ene da so kese a first na nanam ma adwuma na ye den ana ma adwuma na ye den nananom na say omu di o masase kro ni yo omu dia brana o maaye no obi atimi ye ne ope se nanaba atankonwa ba francho enti nananom kasa ha ye yese ya ya so de aban mutumi kakra beboa na bibia ayenkoso awo say streamline niema na niema tuto na kwan mu pa enti niema bia na long overdue they say de nyame adom ye de na be si form na ya ba abe push niema ma niema ay kam o message a wo de ma o manfo no ye den me da wase francho maima mo ba mo fa se mo nana mo nua o papa Eric Yeboa mo di kan frame assembly mind dada aha na madese ne se mo nim se me wo pepa e wo afrancho krodua ni mu a efri emre kakra ni matu anamon pi bra na me unit committee mo nim impuntu enam so bae yesi market police station ebai hot ayi afrancho polyclinic
Francis and I has and they say a polyclinic. Okay. Aha. But she had me about crowd or your friend of Frank. Watch it down. Okay. How I had more Frank Polyclinic. But Yamunina, doctors for one, you know. Aha. And I'm so much maternity ward a buy. It to ensure a way Franco. Omunina nim. Health insurance ya. Me and Casame Cofaba. Omunim eda omunim. Enti saa dwumadi nyina botae no nsan ensi. E wo se ye toa so koye nim na emane ma papa. Esa se oman bia na kuro bia no wo mu a wosi wedi afede eye. Enwie pede but eye do. Anu nti na meba. Enti mesrɛ mo ebre ni du 3rd October. Afi we ye mu. Ada no me di poster esane wo. Ebi kura nim sa asam ma ba ebeduru obi duru o se ade bra we eni pom do mpem o msa pem ma koma o me poster ho o se ade bra ho odu a hu se obi sta mo so se say e beto ba because odo America no ma do a because do a me wo kuru mo nti se obi adu na ni mu ahye no o hu sa asam o so we die papa de wanya wi na de me nsem no se wanya wi no ento aba Isa wutim. yes e wutim o se Assemblyman abano ya na turn out in very low. Any punch that enko ni nyina ye say binumu ade a omo ye hunu so. Oh assemblyman abade obi kura say on to bi. Enti e francho mama me semu ani die mo say mo ba mo fa ase mo nua Eric Yeboa. Me ba be gina assemblyman afiwe mu. Na me semu tumi say mo mfa enta machi. Mo nto aba no mame. Na me ni mo hwan moda say de mo ni me no. Ye betoa so na yaye amana koso Eda se anwume na obre ya me nhyira honorable incoming ewo Afrancho electoral area honorable Eric mo nana me da se pa sabe me wo me mpanyifo bia me ba ha ma mo mudin na sabe ma ye mistake kakra okay nana no mata nkonwa de ma chia wo mudada nana asoma du poku abibio na ye Francho dikru ana nana adusai oye chidom ana nana sahin oye chamre bema osei kofiye jase yo menua mpanyini me sofo method sofo Reverend Nathaniel Dodd Reverend Nathaniel Dodd Reverend mechiao Ernest Ward asamwane Ishan na me hokani Sandra Obose fane member Christabel ne Gifty Ajimai right ne Moriska. You have a point, me go here, me go didi. As a man go me, Any say Casamato. Sir, but we see Franco Bang Fie na Mechia Mone. Mr. Steven Yeboa. Okay. Upon the cross, the Jumedi Ventures upon the cross Ventures, and Mr. Ochre, Anthony Ochre, and Obo, your friend or therefore Bako. Okay. And Mr. Dapa, Kwame David, me ankasa, my boss, and then great friends. Almost say, Umujina Machident, say, and you may not make my and Bassa, it's great friends, near just so forever. Great friends when you are Machiamo, and then a Jabana, a Dio was director, Machiao, aha, and now Tama Kodria. Couple, Mamodi and can me bow. Aha, couple. And Macavalli, more fast Benghazi ni Akwesi. Aha, me my bush and the doors. Why I made mistake. I miss it. Intimate share from Chuma Menina, and a mood day is our fania. Omo de Fred shows a mood day in why you say a mood day. Yamin Shroud Sopa, incoming assembly member of Francho lecture area, honorable Eric Yabuana Yatin Kane, exactly 8 o'clock. Yebetin Komobi says here, my candidature will say, and the show is fully packed. Yebetin Komo Ewufia. Tia Francho for motion, more support. No, this is the time. I'm on your Jumanamano. Na enye kama. Enti, Abusia, Sadia me catch that one. Me mind to Jumadino na wasogo so a utie ene anwumre. Onabo sika obush ewufie ha. But ma me nin komo bi quick one. Na me ne onabo enko wie. Ye kɔ magazine. Na ye ne nuanom a omo kraka ho ne mafira manone eba wo man mu.
Kwame we dey lame. We dey be Na dey tawaso pa. Nsɛm wɔ hɔ. Na dey nsɛm wɔ hɔ pa nsɛm ha. Sɛ nwo mo nkwa ne kra. Ne dey nyɛ la sɛ nkwa ne. Nsɛm ha. Ɔmo wɔ fie ha ma enni nkɔmɔ kakra. Nsɛm ha wɔ mo pa. Fi sɛ wo de dollar no toto cedi no ho. Na de cedi no toto dollar no ho a. Adwuma no gye sɛ wotum. Boss, on my right, Akwaba. Yeah. Papa na pom te sɛn. Ka wo twɛn ni ba wanim kakra ma me anka ma ni ba die pa. Kwa me ni ye kakra ma me na. Na mo ni page am kakra koso. Okay, thank you. Na bibia bɔkɔ de. Ajara dom. Ekuo no mo te sɛn. Enye bɔkɔ. Na oba ade ni nti. Enye oba ade de ka ni ba de sɛne a na ka nyina yewu. Bo oba ade tie ho. O de ne sɛn. Me de ya wo pare. Vice chairman, my this papers associate, vice chairman. Okay, mami ko unu anso papa Akwaba. Yeah, bro, Penny. Pacho na udin ni udibre no so de sɛn. Me pacho e frame ko na jman. Me na me deputy secretary. Okay. Mami start wo nifa so. Papa, ekuo no mo te sɛn. Papa de medical ka no enye bɔkɔ. Den ama no nye bɔkɔ. Sisi ano ye sikasɛm ene e bibia asɛe. Na yi sikasɛm kura firi hɔ a ɛyɛ kɔsɔnfoɔ dwuma a wɔde die the same no papa anu nyam ɛsɛ enkoyie kura esi ano yehu sɛ yɔko bi na ɔmo asua wɔ yɛso wɔn sɛ kane no na yɛde tuo ɛne se kan na ɛkɔ ako ɛne agyan ba esi adeɛ esi ano ɛyɛ adwene mu nyansa ɛna the same yɛde kɔ ako etia asanteman ayɛ adwene mu nyansa na esi ɔmo de kɔ ako tia yɛn ɛwɔ asanteman mu ha because bibia yɛ wɔ asanteman mu bia ni hɔ a sisi ano yɛ kase yɛ yɛ a ebetuma yɛ yie Adan. sɛ yanka yɛn ho ambomu a Adan. because adan ti na yɛn nyinaa yɛ kɔ aburokyire kwan so na media mi bɛyi mi slippers na mi de fi takrade ɛbɛ kumase na yɛwɔ committee mi task force national task force ne yɛwɔ regional task force me de me nneɛma fi tɛm nso ba ɛkwan mu no yɛwɔ national task force yɛwɔ regional task force ne yɛde abɛgu kwan mu hɔ na wei deɛ sɛ wobɔ wɔde abɛpie national task force so a na yɛkyew wie na ɔmo gyaa wo ka wasɛm nyinaa wie na ɔmo gyaa wo na ɔmo yɛ deɛ ɔbɛyɛ wie a sɛ ɔmo ampɛ wo amfa baabi a wobaa na ɔbɛhyia regional task force na ɔmo nso akyew eti fi ɔba no deɛ ɔbɛyɛ bia ɛbɛkyew ɛna sɛ ɔmo wɔ informant ɛwɔ hɔ informant no nso sɛ ɔno na ɛkyɛk sɛ okura bibi na ɔkyɛk sɛ nneɛma no ɛbɔ woyɛ deɛ bɛhu sɛ nneɛma ba ɛtumi fɛ dɛ bɛni kora sɛ na woyɛ dɛn wakyɛ ne yɛtwɛn o na woyɛ de wo na mama yɛ de daadaa na woyɛ dɛn yɛpɛ tɛba kɔda o mese papa amanneɛ yɛhu wɔ ha no Nti ɔmo kyɛ mu a force ba ko kyɛ mu timi gye mbɛyɛ sɛn. Oh, normally sɛ wonni bɛyɛ 8,000 7,000 a yɛde bɛba aboabo sɛ kwan mu hɔ 8,000 7,000 kwan mu hɔ no sɛ wonni bi di a yɛde bɛba aboabo ne yɛbɛyi wo nneɛma no gu hɔ ɛno yɛkyew ɛma receipt bi ana. no receipt 8,000 7,000 no receipt on the no receipt Ante ne kwan mu hɔ no- yɛde bɛba aboabo di a na yɛaka kyɛw sɛ yɛabɔ ɔka 80,000 70,000 kotua de ɔba angebla ne yɛmbie nneɛma no so yɛbie nneɛma no so na sɛ wo nneɛma no yɛ correct deɛ a yɛde wo 80,000 no yɛbɛsa de ama wo back ba yɛden a no a yɛ nneɛma no ba no wonim sɛ yɛyɛ nkɔ biem nti nneɛma no yɛka ma ne ba buroni nso tutu kaa no a pɔte bag gɔ ɛdaka no wɔde bɛka ma wo but saa kɔsɔfo yi bɛyi nneɛma no wan nti yɛden a no a wo nneɛma no bi bɛboro so sɛ rɔba no a wode ba a wowie nneɛma no wobɛhye no no ɔno kora mo kaka ho nti woyɛ den a Rɔba na akɔtɔ atwene no. rɔba no akɔtɔ atwene nti woyɛ den a wo sika no deɛ wode akɔtɔ na ɛnsa ma wo nsɛm biem abɛyɛ ɔmo dea papa ɛnɛ da yi yɛwɔ almost 7 containers a yɛ maazifoɔ deɛ ɛsiane sɛ yɛne ɔmo ko no nti yɛdeɛ deɛ ɔmo agyaa no ama no aba abidu a ɛsisi hɔ a man deɛ bɛyɛ nneɛma Nneɛma no- ba yɛn nuanom a forcefoɔ ɛne ɔmo tɔ tvs ne home appliances foɔ no ɔmo deɛ ne deɛ
because ɔmo nka yɛ kuo no ɔmo ni kamafoɔ Ɔmo de kyɛ sɛ asɛm ato yɛntumi tɛn hɔ sɛ saa nneɛma no nkɔ so asantema mu ha because metɔ me engine wie a mɛtɔ atade ahyɛ metɔ me engine wie a mɛtɔ tv mɛhwɛ tv metɔ engine wie a mɛtɔ kyɛnse akɔdidi mu eti mehwɛ na saa nkurɔfoɔ no so ho nkye ɔmo wɔ bere a meyɛ vice chairman eti asɛm nyinaa sɛ yɛdeɛ deɛ yɛgu so a yɛne ɔmo kaa na pa me ma me kasa nwa because asɛm we manka ɛbɛha me obi a sɛbi medi ne ho ya power santimamu ayɛ regional minister yakɔ ne nan so 5 times na ɔsesɛn yɛnkɔto ne da yɛkɔ a security coordinator ne yɛkɔto no o me yɛka kyɛ no yakɔ 5 times yɛtumi ba ha na ɔma ahena twefo afrɛ no o mɛhyia ɔmo no ya na mo sɛ obi hata ne koko wɔ kwan mu na ɔkɔto na ɔkɔkye no sɛ yɛ hata koko sɛ yɛ hata koko di a na wɔatwa abɛto tv so na wɔgye ayi ose na mo wo maazifoɔ wo manfoɔ ɛho kyerɛ mu asantema mu a na wayɛ wohwɛ yɛn yɛba wo na so wohwɛ yɛn na saa nneɛma wei kɔ so asantema mu a na medika ka kyerɛ me ka yɛ sɛ asantema mu a no saa ɔko wei ɛnyɛ tuo na ɔmode ko nti ɛba sɛ no a mo workers a mo na mo yɛ adwuma mo yɛ dɛn na mo tua wɔ mo ka sɛsi a no me workers si a na me yusu workers kwa 15 sɛsi aka 2 oh mɛda tua de ka papa asɛm a yɛ kɛn sɛ mo pa danse a rigya me sɛ fa danse mmra sɛ ɔpa danse a mɛnde ano papa a ɔmfrɛ me ne yɛnkɔ aboaboa ɔbɛwo sɛ containers no si hɔ na ɔmbisa m sɛ ɔmo reason ne sɛn nti ɔmode akye container ɔmo reason ne sɛn nti ɔmode akye container no sisi hɔ ɔsɔ ɔpa danse a ɔmra na yɛnkɔ hɔ monday ne yɛnkyɛ na danse sɛ containers no si hɔ ɔmbisa m sɛ reason bɛn na ɔmode kye container nti mpɛrɛ do ɔmakɔ hɔ nyinaa mo nhu no yɛhu no da papa mentwa ntorɔ ne ekuo no wɔ ni mo ɔnim yɛn ɛnyɛ ha nkoa ne yɛaba o yɛ press conference a yɛayɛ ne nyinaa wɔ ayi yɛ companyfoɔ yi no mu ahyia ne nyinaa na se yɛ recently ɛwi sɛ yɛwɔ dɛ bɛyɛ na wɔtwe ayi ɔmo yɛbɛyɛ nhyiamu bi ɛma yɛto yɛn nsa frɛ no ɔno nko ama ɔno nko ne nipa a wama na wɔyi obi ma ne bɛsi nanan mu ana sɛ ɔmɛkasa ma national coordinator ayi national security coordinator bae ɔsɛ ɔno abɔ ne soma no ɔno deɛ wanka sɛ ɔno nso yɛ ma no pepa no bi okay but wammɔ ne din eti yɛ asɛm no ɛyɛ hɔ mo hu no sɛ bua na wɔ mu wa anaasɛ ɔno no ɔho wọn sọ obi a wọ kwan a ɔfa so di ne panyin ɔno ne panyin no nana do tena so 8 years kura yɛ ntu no because obi asɛm nfa ne ho ɔnkɔ ka no yɛabɛbɔ ne din ɔnkɔ ka no yɛyi n'atɛn anaa yɛbu n'atɛn eti ɔno no deɛ wayɛ cool snake and grass ɛna ɔte hɔ na ɔenjoy ne position because ɔka ma asɛm a obi so abɛtake no eti ɔnka ma asɛm na obi abɛtake nti ɔte ne baabi bebree ma ama ne ɛma ɛna ɔne yɛ de te hɔ nti sɛ bosia aban bosia mode yɛ adwuma ne adeɛ no moyɛ dɛn ne nneɛma no ba motumi yi na papa metiwe metifa o me ba nyinaa mentimi ntase metifa ɛka metifa ɛmeya metifa mentimi ho me koraa papa nneɛma ɛkɔ so wɔ maazi no me deɛ sɛ obi sɛ me boa mande anopɔ ma yɛ nyinaa yɛnkɔ aboabo asɛm a yɛkan ɔyɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ sɛ ntorɔ na maazifoɔ mpanifoɔ yɛabɛtena ha ɛna yɛdi saa ntorɔ no a obi anka kyɛ anaasɛ wopɛ koraa bie phone line bɛyɛ 2 minutes po wobɛte nsɛm a wobɛte wɔ w'asom dɛ nsɛm akɛse a wobɛte no wobɛte bi papa home so na menkɔ wo nua pani hɔ nso me nua akɔ aba ma wo sɛ woayɛ din na wohwɛ wo nua no saa ada yɛde asɛm nko a de asɛm saa baba ma bu sɛ moyɛ adwuma no anaa adwuma no na ɔmpɛ sɛ ɔmugu no entirely saa na wohu no saa na ɔma starte yɛ no ɛfiri sɛ yɛnte nneɛma bi ase yɛyɛ te wo sesi ɛ yɛni yɛ sika ba yɛ sika ahye ɛne nti na meka sa yɛmɛma yɛwɔ nne yi yɛnim sɛ baabi yɛteɛ no yɛ economy nyɛ sɛ sɛ dollar ahye obiaa sika every importer every businessman biaa ɔyɛ adwuma esu then baby aba bedui last time me kɔ kwan so me de $100,000 na kɔɛ na rate ne 8 cedis me kɔ buy me yi me nneɛma na dollar na do 14
me ton we am besem sanko na do 16 asa na reverse opening now just imagine 8 nam de koye me ton ne many we do 14 difference no me ko fa ne I just say okay out ma say ton de support to adwuma no ana say wo Japan ba say ton because adwuma no eno mu ne wo yentimi njai amanfo man so di mochi amos amanfo man so di achi magazine no 70 container bagusi oni pa profit on ya more than 100 omo mu ton so profit omo ton aduane profit omo mu yi niam profit do be proud profit eno kwa boa ma nipa omo nya adwuma nye no magazine de e o man na employ go for bebrebe they say adwuma na omo nya yesese no de gua no mu peso mu go adwuma no Ghana nko ani ba bia we import to ade na Ghana nko ani ba bia okoto ade $5 a your more duty $15. Me won't be that. Ghana nko yen crofo ya no mo Nigeria for ni ma nema wo mo we ya mo benchmark wo the container e be siwa e 40 feet ya catch us e be atua 110,000 naira utua wi a wa wie ba ye den ye siri koso bie so ni enyi e be ye gu ho e yiri nya gu ho ni esa reload the more ye gu esa reload na oni ma ni e bi yira e bu ni esa wia esai o sa be du koma customs costume mienu ade asanteman ha se omo nya adwene bi se on pese omo so yiti asanteman a ye mo omo kwan baba mabu ana abamu di abu opani abama abu ni se mimi tia se minim si ko ba mi si kashi makobo be sia na masan dollar na me ko ye adwuma mintimi tua bank for ka nse mbo retua tije nyame bank so be chesi mu bank de ono bank de omu chesi da bia se obi okoji skari bia na so obi a ode abambo san ye adwuma bia na so wo japade bia so start wo ton nyese woni begu ase me de ka bi na masisi am de fo sa tale ho awasa mi ton na de ko tua ka obe na me ko tua man ko tua se awasa mi ton na me de bifu madwuma no me de support adwuma nyese agu already dollar na gunu and now sign the task force for a harassing because regional minister and the head in terms of security regional minister assembly there you can say you can't dey bechi say papa no me am nim there open nyane de open hu no say na me chama kan ya no ya call severally but okwa response na nya papa response na say akwa ya kotra am sister station bi be se me bodi but am ofresi ho and me chama grow ya questions about ho no na is I ask him because the book of said never to say can was him now I want something go can u be depending na so di body ya na fa di brento so depending sadent na mo de ni dia kwatra video so amobo that sadent na di dia kwatra video so obema ye mo aye be sinne ya twen bibia mai ekonu mo ya be san ekon de magazine ekwa ya tin de except all importers and retailers association no nti e doso in total we am ka bo mo ye be san do ni bu a raw figure with mama be san ye babu 500 importers bia krabiba importers kra and retailers so ebe to free ho retailers ye de ho abadwane ye omo de ho abadwane importers no say omo na kraba na ye so yafa etimi enja omo nko asa omo nko because man kraba ye so ye nya bi etie nyina mienu na yaka bom na ya dwenta ye de koso kun se nyame ya doma ebetimi aboa ye etie ye okopa so ma suaya se si aye so de ye nya brigidi ye so ye so okun because beba ma amane ma enti wo se ye so ye hwe kwan be bia fa didie no enti mo san ko biem se mo be try se bia mo ne regional minister be san sia na e bia na january nsem a bia ekoso ye wo madwuma no bia na woni mu a ye mfa na se bia wonte regional minister they are interested in on the year ready class e betu na makono ye ready on the so ya ba ho several times for response action is ye be demonstration na ye ko otekokoso otumfo ho na ye de petition akoma no ye friwa regional minister kwade enko because ya de nyina ne otumfo otekokoso ono na ye ka bia ekusu akere se de ekoso yes obem na santememu ano sa okun we de se bio na nimba ne ho so a eye enye etu akon na mu no asantememu business no omo hu se edwadie ni ku asanteman na asanteman kan ko edwadie
eti sɛ yɛsi yɛ ayesɛm ɛyɛ gaagaafoɔ deɛ a yɛgu yɛ dwa no wie a yɛbɛhu deɛ yɛbɛkɔ papa asɛm a yɛkɛn yɛsi a Ghana yɛtiwe yi eburobuo di chi koko nsu koko na yɛ import yɛsi eburobuo di chi koko eti yɛsi ade na ɛbɛyɛ wɔ wiase Sompa FM yanka wo pɛ aduane dia aduane bɔ ɛfo ayɛ dɔkoro nti sɛ mbɔto so mu shops no mu na mbɔto mu na yɛsi ade yɛ ma Monday economy nneɛma bedu mbɔto mu na mu bia so banks nso bɛgye ɔmo sika yɛbɛyi yɛ nneɛma no awie Monday no yɛbɛyɛ meeting Thursday yɛ meeting Thursday a yɛde ho nneɛma ɛwɔ sɛ yɛyɛ nyinaa ba beto dwa because yɛayɛ nkosi baabi a eti Thursday yɛbɛyɛ meeting yɛ last meeting wi a yɛbɛtwɛtwɛ yɛ petition akɔ baabi ɛwɔ sɛ kɔ police efoɔ ne national security foɔ baabi a yɛwie a next no ne next week sakwanya wɔ hɔ a yɛbɛyɛ pa akwanya na amasa ama yɛ kwan na yɛakyerɛm de action a baabi ɛwɔ sɛ yɛde nyinaa bɛfa kwame wo bibi kan soso ana yɛnyɛ ɔmo kwan na yɛ ne sika obusin wie wo bibi ɛde soso gamra sa de de maka wo ta kapa wo se metaka ɛnyɛ ɔmo nko magazine fusu ba me baabi em kakra ne sɛ ɔmo akɔ regional minister hɔ sɛ bia ɔmo pɛ sɛ ɔmo present ɔmo petition to them na gamra me se magazine wo bibi ma ɔmo soso magazine fusu na bradum so ɛ bradum bɛhwɛ ɛnyɛ ɔmo nko na ezu sɛ magazine fusu no bradum hwɛ amafo so krofo sika ase nka sɛ krofo sika ye sika ase wo kra ka ase ne bi sɛ de wo nua mu kan ɛnyɛ asɛm foforo ɛnyɛ asɛm foforo ye sika ase na hwan ne kamafo hwan ne ɛkɔ kama wo ye sɛ mu so na mo bia adwuma mo fa ya ye nya bi sɛ mu tum no sɛ kwamna metua nipa 10 metua 10 nipa 10 na metua ɔmo ka ɛnyɛ me a nipa 10 ɔmo nsan less cry sɛ the off from cry saying amna the off from cry 800 and above you try to call from cry off from cry the off from cry Zana weekly chop money out be ma wo o dey fan say 800 and Zana chop money out be mo daily they no ke kan bo mu a be hu dia wonam na bosom na wo wanya say adwuma say na wonya bank forward eto say see bank rates o person o gi bank loan the support to adwuma wanya no fo kra na ye 40% 40% it be 48% it be 48 from 40 and I am funny say first no usika ni kura wo no na bi a $10,000 because of say dollar ni yes ano aba bi 2,000 nti sika wo pe no eyi hiu enye e bi a nneema ne kosoro kakra nti me nkopɛ kakra bi nkɔyɛ top up a me nim se 2 months 3 months no me ton ade na me tbanya sika na me de balance o eye hiu enti wo de opa ko magazine fo yo mo ken ko mo shops no opa previous no senka na wonim se de na esitie na na ewu kɔ ha enipa a wo be kwa ne nka no store mu ayɛ mane na wo kwa kɔto a half ne gum ye be twani nyina ba half next week ye be twani nyina ba ene gum baby ayɛ te sɛ dum opa sa na dum ayɛ sɛ obi a nka ne kɔkɔ a na wotimi sɛ ne shop mu ayɛ ma nneɛma wom ve nti January dia na asie de asie ne sɛ de kan pa amoa yɛn Ghana ɛyɛ banks no gugu no clean up exercise no amoa kura perfect amoa Ghana because banks no normally ne support to yɛn kakra yes banks akɛse ndi sɛ eco bank ne yɛ no okɔ a ɛnneɛma ɔmo bɛbu sa no unya into unya savings and loans yes untimi miti into unya first salary no any sa savings and loans no mu a ono no obɛhwɛ wo sɛ wo turnover te sen eniema sɛ na wutimi ton wo stock awo ho yɛ dai ɛyɛ sɛ wo ton a wunya sɛ ono sisi nyina no office o ma kakra na betimi de ayɛ adwuma no so nya kakra wo de bɛma wo no mo ba yɛ no so o ma hwɛ left no o ma hwɛ right sɛ die yo sɛ yɛ political sɛ yɛ die yo eno mo gu sa banks ni o mo gu sa banks ni pɛ ene businessman yɛ dwuma start sɛ yɛ ba fom enti eno no course wa ni enim sɛ ke be yɛ kakra na bia banks ni yɛ kakra ɛna interest rate no so start sɛ ɛpɛgya ne no so high enti dollar ni start sɛ boom no na kura me say wo de magazine fo so yɛ mu sin sɛ onsa de bia sɛ pain ni yɛ wo a onsa de me si feeling because pain no me ka ho bi me hyem bi eduru bre bi a udan bi a na wo japade sɛ de ne yɛ bra pani kan wo bɛ kɔ akoton
ana de ko koyi collateral wo de ko koyi collateral ma bank fo afa because o shops o nkwala o yire ne ma adwuma ne igu o mbede no madidi untimi ntran se mu enti so wo japade bi a o nton kra na de ko koyi collateral o bank akọ physical abe support adwuma no interest rate no so aduru from 40 to 48 eno kra so ya demu obede atua enti definitely ufie ana wo car ana wo bibia wo wabrɛ fitido anya no wato enti sɛ mpanimfo amma fom ne saa ne ma no yɛn Ashanti region yɛ kan de yɛ nim ne yɛ kan other regions ne nim ha wo musi fili enti sɛ mpanimfo amma fom ne so mo ama me busa yɛ haw ɛna nyɛ ne busa kora ya true petitions hwɛ ayi nkrofo bi wɔ adum ɔmo yɛ group bi a ɔmo ate yɛ from aboa Sompa 3.1 eturo petition command say VAT no kra na ka duty ne so no komo ye no once otua no report mami ne sika ogusu eni hu sika wadaro ma wetima aboa ye kakra say no ne asibi bia no air point direct to the government me ni wetimi aboa ye kakra because all the communications skills wetima aboa ye kakra wa ha sika kakra mekanise minye penya udi kakasai mame mwane kakra wa say no o ye penya Sompa 3.1 udi domonim na wo Sompa 3.1 I don't think say udi petition ko penyi bi ho na kasa udi petition wako wunhia no wonto no o government official wunnim ne schedules e bia da wo konokra no man penya friends o mra meeting ɛno nti na ntifu ne hɔ a panyimfoɔ se pagyafoɔ hɔ nti wokɔ a wanto regional minister the next person regional coordinating obetumi akoto no wokɔ a wode letter no koraa kɔ minister hɔ a ɔne bɛhwɛm ansa na wɔde akoto minister hɔ nti wadaroma coordinating council no Sompa 3.1 akrache for o nyina on eda o ma me pa cho enti process na wo mu no na mesre se mo wo e how bia so a mo mfa ngu krata so na mo mfa nko regional minister ne de ne se obeba no wahwe minis no wahwe nipa o ma besra nipa o de petition aba e basa oberidi oridi wi a obetwere so se sa case nya won ne betreat a o refer ma obi no arifa manipa na nipa no so afrem no ne mo ahia se o se ono an mo hia because man hu bebre ahensem ntokwasem BBC a mo ba me menya akwanya unim se be ben papa na pa nti bidim se ne na dwuma sitie ono on fa dwuma nyina amonebo obi a ne die won bia wo kire se obi a enya dai enya ne die nti mesro se wo de aba fidie so die but ehihye ne die so bottom up communication you write a letter to editor from editor no omo anya afina na o fa process no so demonstration crowd be here wo kan yes ofiti ana ye demonstration ye wo kwan bebre at this stage na mesro mo fa sa na mo no so na mo mse wo ka se okotu kuku na o sha ase na ototo abogu park so a obekokra e bia onim se wo di na mpo already so what ya de bobefu oye ni party say apart from so e penyin no o ko penyin na so okoto e because ni nyina enye yen ka say a lot of cars fast obi so mfa hata kuku wo so so na me janti mesro mi ko chiu say wo kwa obetie wasem mesuso be free a binim say brepam no me papa me friend na adwokra obefa me for me phone call me no be kasa na eto so bi emi ni aso oye secretary say bra penyin so bisa the question say mododo be say wo say be 500 ntia no ma me hu say e bia onye legitimate secretary because we are secretary you have to know the figure adibo I was unya fast and figures and an mo case so no say me di wachi ana penyin bia be di wachi he will first ask for evidence because wow fee say who koye smuggle adwuma na ya jo smuggle ska ya mfa ntre videos ya nka na ba bia na mo me ya genuine worker o na me chano na obi eche kwambo ne so a utimi ka chese ska we mintua ya opɛ ya de famiko ne ntia me ka sa de sɛ me ye adwuma ne bi me ye nu adwuma me no ka sɛ
Oboase mini ho sisi a but me car sisi Oboase. What I say, fit for one more year. We could have me papers, be genuine documents. Into our concrete, baby obedu be a police barrier was all there from the Sefi. Into Accra. Baby a bedru be a jana task force or day on. We are not their children or the children on their column. It is a wood duty no so now you'll be genuine why you'll be no BCCwa. You're bold catcher and a Sebidia. Sika we are watching Mintia because oh, humanis are buying Triauka. Enti ade na wo hwe no hwe na hu se people sa maye genuine a on ko on say at times mean say obi adwene de o the say police for ne driver for ne who fees our license here obi bia genuine police ni ja no bisa za for Sompa FM. produce what hwe we a na office obi bia boko a o se ko ba bi na mo wa wonim se wo ne man hihye mu ye de wa na wo pedo kra no akoba ne bribe nti bi wa wo card atu na wa de number na mo mo ko aso minia yeah, boy, nti we there budura nti also twai enti na mrebia corruption no enti me free of mind no mo ye bold na wo mo na hu so wo ye na djuma enti wo so wo ye adwuma pepepe ne aban si tua no wo so tua wo mfa bi hye ebi mmoro so a o timi sisiu o sisiwa oh ada some ye Ghana ni Ghana say na me speaker wo ye bold why you bold ah minia be say why you bold sisi a na why you peoples bibia genuine ana obi sisi wo kwa so asabe ha bo horo kra watwam sabe enkra horo watwam abedu kuma enti kuma se na wo so obi batetew on any reason so what in America no enti na make say ebia na wo no wonim sa ade amede kwe problem kakra wo oso mu a obetimi agye me nyama nyina na why ye genuine papers they are toso bibia no mu sisi wa everyday masa Opani never yes, secretary person or the asema minu apani kan no enu adwuma and spare parts totally different cra to da bi sa untie mami kasem jo be the set example ma wo say when you are having genuine documents why your duty meba why your duty obi bia why your duty na oduru ha no dia nyaso na odigina wo de echew nti omugina wa mo kasen uje asaba no ka no say ye nyina ye etie o na ye chirechire mu etie fo so tie ena wona bo ma entie secretary muduru checkpoint o mo kasen ma ko fa ne ma free outside na me de ba grow him okay e be duru hanum no receipts okay invoice that's all na aban and I'm real watch them say me am near man no me am inti me yin ma kisem fa agent no so ajuska so my producer me name yin am agent no no my values my presenter man or come customer officer ma me values and your man me dey be si no is subjected to inspection to so mo hwehwem ni ahwe e yi go form ni akan ni akacho se fa na magum customer officer in a bam value na me trace can their to account me trade to account no mu wia or my receipt na through that no there was so many security cases you go through the whole BNI or national security or fire service or police or preventive for customs narcotics obi we fast processing na funding them e bia so tua na so ye kan e bi won ma atwetwa bebrebe obi okra ka just one fa wa ma miska you are not going unless you pay usu akugye on akwa for so you pay go pese oko pentama clear won yes na customer officer think akra Sompa FM. am ma submit me dem akwa because am value matua say agency na nya adwuma na na ban mo ya ma onyi om free o agency na mo ya do ma value nzo e customer officer when say nipa na dia blog inspect no ma what send to signature also okay me dey na maybe watch me do no ma me come na me person what are you doing about that person on now or because of say uniformity no say kasi e kan ya people might think say bia ye smuggle spare parts kwa no any value it am kasi Ghana kwani be bia okota de $5 more duty $15 spare parts need value use parts wa bra me de ba me ton say e dey value na wa say ekosoro me de money be go
engine create me say me sand ba eno no me ko give test the frama wana no spare parts is any value am omuna no mani yes na obi di enkomo nyame ya adoma next week I was here to aso me sande say ne o kai nya no asem no wakyere bu kakra ba de pese o di si tofa bi on say ye nyina ye si ye tie ni ahwe ne ye nyina na mo ebetu afa we de beboa me pese me hu say papa duty na mo ye na mo ma ye wi o de free custom for no de ba no enu na wo beduru kumasi ha obi so harazo papa ma me nche ma me mblem ma sin ku ana say ma me mblem duty na wo ye na wo problem ma me mblem okay open here and am kaze aban emwa jan na opese oka no aban mo a na onyi agent in free o man se be possible okay say do more place dia wo ha me so problem say adenti and na me colleague ayi niam watakware ekwa akra yeah on the yanche no we yin niam the same niam na the same process me nua ba ko so yin niam fi tema ekwa aboso kai yanche no ba me de be kuma se de ta force emienu na wokwem chimi adentia deliberate act on person gu yake adentia asanteme mu ankwa na wo se ba de sada okay on ebisa mo enti mami ka the all can so the tia me so ya say upusu nunu na atene kankan on say nyansem bi say ya na yeso ya hwe okay ye mpanyimfo mom ye hwe task force omo Ashanti region no omo adwumaye okay e bi kred fa ba bi na omo de be sabotage government okay because omo kwa ne ntokwa ba mu national chewa na wa for and oje a na baby just say basa because munya mo she wa uniform nti de waka no atie for so tie yes so e be take note about it na mami nyina ya hwe kwa ya e be fa so mami kitu ebi any say the one bu ska obu se kan mako jimi niema from port my duty genuine ya hwem ma niema na people ne da so yeah so wodi agura customs for the niema ni be si ho bi a 1 month na niema na niema bi won so a spelling date wo also be clear on ba ka so odi nya betre on ba hwe people ni mo ama o ka so no mo twepe onima ni be si ho ebi on be gi spare parts de go fon be wie na ni nyina bu ye officer pro o che ni nyina bu on say o ka se bi be I want a problem no na menti ase banka baby sa na so ye time nti on say o ka se se de odi ma si wa ye si koye deposit bi to bank and na ye hwehwe on niam mu ansa na ade no hwe me niam ma e na na ko se vat sa no ma ye me no bo se bi a vat da bi o se pese bi tua vat bi bia habo na me dia bedu and I would doubt to say bibi wo nti bibi wo mu ade na wo hwe wie na wo hu ade kro wi omo nyesa wa fa penalties ma ko tua se omo nyesa se bi emra bi wo ho no mo ko gitum parliament na edi ye wu ebi ni sa amra no e law ade no mo ka ona bo ya fancy ya ya next week mo cheche mo na mesre mi nua say or your petition these are some of the things that you have to factor in yes sir now church points now the company na nim say papa say now the content now very rich yes very rich because ni nyina account whatever next week you to us 33 minutes after 8 o'clock yedamase pa association samutim be kan ye ho ye no anuma wokra ka ho ne mafira mo no ne ba na ebi mu so kofa bi eton ensam na ha abanhwe na wonye bibi emfamfa ho honorable ska obush ebe na aka ne ye wodia sei no asenof watie nsam akoso jachi question say emfa ho ne de mo beka ono a na ese coin the ticket of NDC musuro jachi question ena commentary bebere wo no ho say wanhwe yi a adamu sakande mo de ne batum ona bo mayentio asenof to say from Kumawu to asenof Asenof to say my update from Asenof. Okay. I'm say a Drew bra also no a utu no hofo. Free say ene mitie o mampanyin dada John Mama no o ka asem bi. Was wo hu say court ye intimidate dachi question. Enti
ase no for so ɔmo hwɛ so na ɔmo nto abama no na nye sympathy voter na wɔn nti wei na nye obi na ɛka ɔmo mete Sompa 93.1. nti ɔmo hwɛ na ɔmo nto abama no na ɔmo nti na yakye yɛde gyaakye question akɔ court a wayɛ ni a ɔmo nya mpuntudwuma biara hɔ na kakra mɛka ne sɛ gyaakye question betumi nya mpuntudwuma ama ase nɔfo a sɛ ɛnto Charles Opoku firi sɛ Charles Opoku no ɔno soso yɛ breku de hyɛ konkron a wɔn so firi hɔ nso ayɛ nneɛma bebree wɔ kurom hɔ. wɔn a mentwawa no ɛnura ruling ne ba abɔnten na ruling ne ba abɔnten court ɛbɛrɛ a ne lawyer ɛde ma gyaakye question ɛkɔsrɛ sɛ court no nhwɛ na sɛdeɛ nipa no gyina mu ɛwɔ contest no mu no na nka wɔn hu ne mmɔbɔ kakra na nka yɛnyɛ no the next hearing no ɛyɛ ne from 21st going na court no ka nyɛ sɛ dabi because adeɛ no a genuinely wankasa wayɛ no wonim sɛ adeɛ no yɛ korɔ no because Ghana for na ekoto aba na wonim sa wonya Ghana ni na waso afena mu asuai sɛ woyɛ Ghana ni nti hokora no na dem sa candidate na bam nti court no ɛse from 20th 21st and then 23rd or so ɔmɛsa afra asɛm no biem nti ɛmfa ho no sɛ wogyina ɛkoa no a wɔko ne nyinaa no ɛsam up to say sabe kaba ɛna NDC for no sɛ dupa sɛ ɔnkɔ na onya abaro kra no kɔda mu a ɔmo bɛwa bɛyi no na wode ho ana ɛkɔyi no na naado ɔbɛfiri akonnwa so as a president a ɛyɛ 2025 anaa meboa ɛyɛ 7th January ɛnɔ no ɔbɛhande over ama sɛbe nipa foforɔ nso nkɔyɛ NDC ni ɛyɛ dan a yɛnim sɛ ɛbɛbreki it nyame to me nti inshallah oh why not some of them are catching on your mind, dear go aquema, wow, and it was a your boy Juma. A bedroom also Ghana for 93.1. Yeah. Some me bars is here, wow, when your papa kaya, metier, this was my trip, they are two. Okay. You're quite impatient for Becca. A big crowd Becca, not obin a shebe bin or yen, my bonny be the tia by to make the don't think I will be out say uniform be MPP new. I done this in you, CPP do. On a major, until we are down, baby, be a chow. Enti binua kakra meka ne sɛ ase of issue no tie ye nyina hwɛ scenario no on sɛ presidential nanado na wene o ɛna ba sɛ parliamentary no gyaakye kwesi no o wene o Sompa 93.1 na ne ntia o wene ne sɛ na breku hɔ no ɔmo pɛ MP a ofiri hɔ tie ni yo okay opo bi ofi ono mato ama na as a district capital na won so ayedai awene enti yenua ba na gyaakye kwesi ne koye no enam say district capital for nyina ka bom ye ba ko de ko ma gyaakye kwesi no ena ma o wene wo ba na upper hand dabi oni grounds bia o enti eba ne say na presidential de na nadu na wene Sompa 93.1 ena o gyaakye kwesi no this is the first time I am disqualified no bisane sɛ ɔbaa wɔde saa so ɔde ne bae 2012 ɔmo disqualified 2016 ɔmo disqualified ɛma ne nyinaa kɔpie saa berɛ na aloteje kɔpo na ɛyɛ central regional yes oh enti ɔyɛ obi a ma ho sɛ naso ɔden saa na wohu no mehu ne sɛ naso ɔden ɛna nkurɔfoɔ bi susu yɛ ne deeduom because sɛ the same case no yesi dua ananse akotrase a wawuo no ntekuma on trase nyem framakra hu otwam wa hu se Ghana ha di asem bi fa the same similar ama ya de obi atum 10 years ama sabi wa free emu wo ho enti adan na de sa charge we abɔ no na nka won trase na wonye din na ebi kra ye hu se asam na ba en kra no ne ho afɔ so wasua bibi afrim na wa ye ka ye nwe kra no asa hura traka so na ɔtoto nsa mamenkɔ Asenof mra yesia mra yesia yani ye reporter Eric and I ending come from Asenof Eric na etisan nyame adaro ma bibia bɔkɔ na Asenof bibia bɔkɔ de
bɔkɔ ne mu nyɛ bɔkɔ sa. Deɛ na ɛma no nyɛ bɔkɔ wo na wosi anamu wɔ hɔ bɔ yɛn nkɔmmɔ from asɛn no. Se kɔmna wonim sɛ ne adwuma yɛ siteɛ ɛnrada ana yɛmu bi wɔ hɔ no ma me sɛ menya ne nteɛ sɛ mampanyi dada John Dramani Mahama ɔhɔ na ɔde n'ani akyerɛ mu wɔ Asen North na waba aba bɛka yɛwura James Jachi Kwesi no ho na wahwɛ abɔntoa ɛwɔ Asen North hanom na wɔtumi ahwɛ aboa ma dodo ɔmo wɔ hanom no etu ahene ne esi ahene ko etumi ato ne so aba no matan so yi ne bio ɛsɛ aso ntina nɛ anope bɛyɛ sɛ 9 mu ɔno ɔmo yɛ sɛ ɔmbɛhyɛ ase na mu biribi nti no meeting bi nti ɔmo anhyɛ aseɛ ntɛm ɔmo hyɛ aseɛ around bɛyɛ 11:30 almost 12 ana ɔmo hyɛ aseɛ wɔ Asen Breku ɛkɔ Asen Breku ahemfo no ɛna so ne ɔmo kokodi nkɔmɔ ɔmo firi hɔnom no ana ɔmo hwɛ ɛba bɛpie mu wɔ Asen Dansame na Dansame hɔnom na ɔmo baeɛ na ɔnso mba bɛhyia ahemfo na ɔmo wɔ hɔnom no ana ɔmo ne ɔmo di nkɔmɔ no ne yɛtu ka ɛyɛ convoy nti ɛmo dodoɔ na yɛdi mu a yɛkɔ na yɛfiri hɔnom ankyɛ yɛfiri hɔnom ankyɛ kora bɛyɛ sɛ 1 mu hɔ ɛwie mu ana yɛfiri hɔnom yɛba beaeɛ a yɛfrɛ no ɛyɛ Asen Breku Saviour Church yɛa no wɔ Asen Breku ana ɔmo na yɛtu ka yɛnam kwan so a yɛba na yɛti hu ɛsɛ biribi esi Dansame yɛtu yɛfiri hɔnom na ankyɛ ana ka nkɔnhyiaremfo bi siiɛ tina akɔ hu sɛ esi ɔmo boa nyɛ no korɛ nti ne yɛfiri Breku Saviour Church hɔnom a kwabna yɛbɛsen aba no ana yɛnya ne nteɛ sɛ yɛ no korɛ ka nkɔnhyia no si ama mpo nipa baako a ɔno yɛ ɔbaa yɛ a nteɛ a me nsa aka kyerɛ mu a ne kum ɛyɛ branch executive ɔno efiri mu ɛnam kaa nkɔnhyia no na ɛyɛ saa ɛyɛ pickup white yi bi ana na kaa no ekuru mu na sɛneɛ menya me nsa kan ne nteɛ a me nsa kan kyerɛ mu a driver no okura hyɛn no after sɛ mpanyinfoɔ no kasa wie ɛwɔ Asen Dansame hɔnom no na ɔwɔ sɛ ɔmudi convoy n'akyi ɛsan sɛ wonim party foyi obiara di akyire bi na ɔno nso ahwɛ etie nsɛm a mpanyinfoɔ yɛ ɔmobɔ nto yi ɛwɔ ɛka kyerɛ dodoɔ no nti no ɔmutu kaa no driver no ebetu ne kaa no kyerɛ mu a dodoɔ ɔmo te kaa n'akyi no ɔmo dɔɔso nti no ɔmo nsin firi kaa no akyi na ankɔfa oyɛ na biara amba nti ɛni osiiɛ no ana obi a ɔno no efiri Dansame hɔnom a ɔka Dansame mebunu no ho a ɔnyɛ ɔno na ekura hyɛn no ɔno no kɔkɔfa aka na sɛ enisuɔhyeɛ sɛ deɛ na wanom sɛ deɛ na wafa ana enisuɔhyeɛ na otu kaa no nti otu kaa no beebi a otu kaa no firi ne beebi a kaa no nya nkɔnhyia no unya 1 minute mpo ɛhɔnom ne yɛ nsane nti ɛni otu kaa no ti sɛ dodoɔ na akyerɛ mu onim kaa ne ka ana otu kaa no sama so te ya akokɔ tɔ amena ketewa bi wɔ hɔnom saa ɛnɛ wɔn nso mu wɔn frɛ ma dodoɔ ba bi wɔn firi mu ɛni wɔn mo pra de nya asɛm ketewa kɔbna ana wɔn hɛ wɔn de wɔn koko pie mu ɛwɔ asimfosu aban yaresabi wɔn kɔɛ no yɛn nua bɛyɛ ne bibi ntini di ma meto dwa afei na yɛhwɛ na yɛn nsa aka ne din no ɔno wɔn de ne duru asimfosu aban yaresabi a ɔno egye mu wɔ hɔnom dodoɔ na nso epirepira nti ɛnam saa yɛ ɔsom a wɔn firi Asen Dansame a ɔsɛ nka beaeɛ a nka wɔn de wɔn ni ɛkyerɛ no ɛyɛ Asen nkuro baako yi a ɛwɔ no wɔ hanom no wɔn ntumi ankɔ na wɔsɛ wɔn suspende campaign ne kakra na wɔn koko hyia mu ɛwɔ mfimfini mantam mu hanom NDC chairman ɔno ɛwɔ hanom ne fie no wɔ Asenfosu na ɔsɛ wɔn kɔkɔ tena hɔnom kakra na wɔn bɔbɔ nsɛm no sɛ tɔɔ no wɔn mfa mmra na ewie ɛyɛ 2 day tɔɔ ɛyɛ nnɛ nyame yɛ ado ɔkyena sɛ ɛndɛ deɛ no tɔɔ no wɔn mfa mmra na ewie yɛ ananso sɛ wɔn ntoa so nti ɛnna ɛkɔ hɔnom wɔn kɔ bɔbɔ nsɛm no ho a bɛyɛ sɛ sima aduonu ekyi ana mampanyin dada John Dramani Mahama ba bɛyɛ sɛ o yɛnhwɛ na yɛntoa so nti before class wɔn bɛkɔ hɔnom no wɔn bɛkɔ Asenfosu ɛyɛ NDC chairman no ne fie no wɔn si hospital hɔnom ɛkɔkɔhwɛ dodoɔ a wɔn fira no ɛnna na akɔyɛ arɔhosɛm yɛkyerɛ mu a ɛyɛ ade a ne kunu ɔbaa no wɔ firim ne kunu ɛba hɔnom bi ɛsan sɛ ne kunu kasa de wɔn amma campaign ase na ɔwɔ baabi na ne yɛrɛ ne fɛ ne yɛ sɛ mira baabi sɛ na mɛkɔ nti ɔte arɔhosɛm na ɔsɛ ɔdi mirika ne neɛ bɛrima akɔbena na no de mu a ɔsu ne nsa gu ne tiri na ɔsu na akɔyɛ arɔhosɛm bebree
Nemo ni nyina mu no. Ade a omo ewie no. Nto abo no omo ahwe e de ato aso a bibia ekoso a enwumre me no di nkomoi yanso yetira nkoye nkokwa yewie bebi a ye free a ye sanso to aso esanso ebaaye no ade a ye ka enso ababe siesia no manya asem keto akwam na ntete obisa ya na sa na te enti uyiye no to nchane a asen north grounds no ankasa between NPP and NDC no enema ekosan yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya yɛnua no back on the line sika wadaroma na wo busa wo fro na wo kasa enti media nipa wo de eya upon report na yate sesia no megina so no makase adehia omo asen of memo yako mesre obia sɛ ɔnhwɛ ne ho so yie free sɛ NDC for de ebia na yɛka no driver wo nya na isuka obi o kan ka load na wa che dos munsi on se patapa asem na ye kan ebia no o de patapa kutuka he se wa kokum nipa fine NDC for na yentimi kan o ma se mebe e so mo asen of there mo mfa nko se ne kuma wo ye boko no ye pese saa na asen of so ye boko o mo mfa maye o mo tie asem because Ghana nipa baako bia ni we pese no ka obia ho hiaye enti ye be sere wo mo we no sabe ye wo bi wo ho a uti se nipa yare wo wu nkwanhia o na meje ba wo bi wo ho a obi ni tra mo obi a akono nom ne ne matanta bi because uti we bi nua obi ka si ho a ejesi so a na driver wo ho o warando na ka na fa nipa bibra tratra ka echi na munsi fom a na wo so akotraka no makotu chese ne driver na ka no kra no eyensem hunu ma e na hwe ne wakonya obi afidie si wa obi ntramu nkotwisa this one no akasa yusu afidie etikasa so but party and tuntrase mom sa na bisi de na mama sa assurance say say no of the mo ya na sample class you did in Kumawu some material say me president no onya say wo asen off and na hofo no bo mutimu pose omo de ma sabi obi ofri kromo and na yeso MPP for say this time around ye obi ofri kromo Charles Opoku enti obi a oto abama MPP bia no okoto ama MP no straight yes sure I was ohun because NDC dey we dey omo nka ho kra one we vote e bana so ma wi ni omo timi wini enye court case na mo di hunhura judge enye court case dey say emfa court because mo threaten the Saddam Sakande like it threaten ono a wa hu so wa wo koto aba ma je so wo koto aba ma obi that side the party say wa kobokro no o wo case wo court a wo do ajapade be head party za na dia be gidi aje na wa ajapade e say ono asu nim say ye chiwa wunim say do wo ko so wa ready so obedam kura aje party na obedam na say wo kodam obedam free so wo kodam o nya say wo kodi MP no wo kodam no NDC because MP no nka ho ono anim say omo to man na ado no omo ye ready say omo to ama sabi Charles Opoku enu ti na Charles Opoku ye say o be fa forms no hwe wo de NDC forms de bia omo ye hia omo to futuro gu ye ni hwe press conference omo ye na yisi ene MPP akabom no pese omo transfer vote no omo aye anema tantanta organa wa bra wuzu nim say entisa constitution no omo nkan yo say minim etimi de kakra American say mfuturo ahwigu ni pa ni no propaganda ne man NDC for no munyai na asen of de yen ye call ho no ya yempuntudwuma o dada yegu so ayeye o hene no kra kasabreku hene wakasa was one day old mean ka say MPP enam say ayi ti ne abakrumo ne yempuntudwuma nemo ye de yempuntudwuma ade mum puntudwuma no ya na ye coincidence cases ana say asam ni sia na because the same thing happened with Kumawu say obi free say ehọ na ya ba no bia by election ti ne ye puntudwuma ba ye wo puntudwuma ye no odada enti oyini na akra bobo obi so ma amanfo hu say ampa ye wo kromo ye ne ma dada enti ye de gidi say asin no fofo nim say omo beto say what empire Ghana for but omo say omo bomb pie say by election cost from baby out from what is obi a obom pie say by election cost bia no na ye say oboasefo omo say by election nina oboasefo do enye oboasefo me de mi hu say nipa ba ko na na o kasa ono ne opinion no
ebia na ɔno mpaeɛ a ɔbɔ sɛ by election nkɔ so no obi ngu no ɔno yɛnyɛ by election no ebia na nyɛ mp ɔte so na ɛbɛwu na ebia ɔno mmom na ɛbɛnya yie no ɔde fie na yɛyɛ akɔgya no because mp deɛ ɛdɛ na abɔ mpaeɛ sɛ wɔnwu na yɛnkɔ by election wɔ de fie obi a mmɔ saa mpaeɛ bɔne no sɛbi kura ndc foɔ wɔ so kura na ɔyɛ mp no never ɔyɛ Ghana ni me mmɔ mpaeɛ sɛ nipa nwu na yɛnyɛ by election sika obush why na lead MPP party no oh mpacho ni o lead Nana Addo Dankwa Akufo-Addo on ye don't be smart me try say why na be lead against the flag bearer of the new National Democratic Congress for now me ka bibia me twatro say ye wo deeper 11 na agina 11 but the key contest is between sɛ nipa mmiɛnsa na ɔmo wɔ anim ɛna ɛwɔ wonim yɛwura baomia Alan ɛna Ken nipa three deɛ ɛyɛ dɛn a ɔmo wɔ anim baako bɛba na nti wohwɛ wo policies ne wo business a woyɛ ne ade wane bɛtumi abu mu wo business no deɛ ma na memfa kɔɔ so no sisia ɛno deɛ wapɛ ne ntam ne mepɛ sɛ yɛnkɔyi 5 no nwie na 5 no ba bɛgyina hɔ si a ɛna mɛtumi asɛse akasa nti 5 no bɔbɔ na menhwɛ 5 no deɛ wode 5 no mebɔbɔ ama wo okay Dr. Mahmoud Baumia Kennedy Akompreko and Chief Alan okay Sompa 93.1 na Canada Mr. Mohamed Fanso so mame sabu a charge akọ okojo mo so Mohamed Fanso so be me compare asem mame wo biem because being say strong train and mabo the voice of the people is the voice of God 0551931931 mini amajo e mini amajo Open keke ni pacho opom dike. Ajana do me ho ye pacho na unso e. Obodere o man ho de pa. Pacho ye ntie o menua. Bibi ni tekini extension na butu akokora ne kapi. Na mi sha o pa. Sompa 93.1. Dr. Wusu F. Yakoto. Only the DP ni amia butu. Ma onabu bika obi. Ni sha no pa. Any jumpa, any or draw of my MPP. Only say by letting the bank move. Suppose as a quick move, if you understand, you get the same thing available. I can know. Now, the next kind of say, 10 years, MPP is Sompa 93.1. Hello. Me Joshua Nimri. Emo abasola ye ka ji akofo nsiamo Sompa mo board mapa. Umi akoko so de nem ka fin so. Boss ye ntie o papa. Na mentia 2025 the president week. The Ghana for no form for the form and the suffer no. So wa ma nya de saba no beto. Urumia for John akwito matin. Le bi o ga nya no su bien kan. Le ajo da ko mpere mo so am. Utu pa mamentiano na we enoma ekotwa say asende e de nyame adom nkurundia ba yan pipi dia ne akuyeni ano ne ese pipi dia gi say ti bi che beke grandpa dia ipo betima beke tano no for John ala kurete maten Bela se fi ene ki karadia ene no mo ene atuma menu amajo e menu amajo o hote time menu ejana dom pacho me ho ye na unso e nyama ne medini ye kana na do ran ko fado na mamu bone na mamu kankan na mamu troka ya ntimi nya kura aduane ndi o wuntimi nya enkwan aduane ni baby o gare na gare no so kura o ma sa tum aya samu papa na bamba Ghana for ya ruwa ba ko pa wunya enkwan aduane ni na gare so masa tum o matum ese gare ye sai o ko to su ga de ba ye ayi gare 5 cedi die no ma this auto sugar by say 3 cedi na 4 cedi. Hey, Ghana de I had you. Minya ma ya from a second wonder. Make us a free at Tobacco Mother Street. Mama so na me His Excellency the former president of the Republic of Ghana. Some data critical think the nation builder, Haja Tiawura and E blocks Wura.
Mammy Chan of 5 years. Now you're called Assem North, Minia. Assem North, where I nipper beer. Oka fat at 2 Jimmy 1 cup. A baba that down. Omon Jim or Mere, Omon Shower Nim Cra. Omonim, dear, ya papa, Omonia Bonaya 40 said, dear. You join the man, Mamma, put to Juma, why your ma Assem North. Over down Muti, Edema NDC. Over to Boom, Edema NDC. Sompa 93.1. Na obi so afa yem fa bakope okay 0551 mini ma joy Opanyi gase pa cha udini ba ya kasa free we be need to expresso bibini mo bi mra bia se wa ba bi wada woro ma misra mama gasa wo misra pa cha mo bi mra bi pa cha mamintio ode mamintio aha Jamaica kile asino fonte esi NPP ne oben enna enyine bejo ti se o hwe putujuma ye depuis asen praso epa Sompa 93.1. Akpatu wo de bi Ghana ada aye Ghana ye kitchen metiete onu pa bana kwesi ndi funta omo se bana bum na NPP e be betima to ma so that aka meet ne bese mi no pe ona buska obus wrap up na ya impon ye bre na so yo benya na fref jemu de na ne beka say asin no for minim say 27th omo koto aba no omo kwa ye nua chaso poku on edikai ballot box omo ye no ono na dakai omo ballot on edikai nti obi akwa esro ho no ada no so asan to de amamo na because am koku ba na pipi ni na edikai no so ato amamo na say ye de ade edikai bia no ade papa so atika antika say nti ye de bibia di amu kan nti say number 1 na yako kwame brewa na kabra I was a China Father's Day. Oh no da be na de meko he Ne so de na China nkodi fufu me ni fufu oh ye ba ya pisi ama me ni fufu kwame Izabaso a bon poma ye me chia no nyimre da nu se ho ye kwame minia ewi ase ho mpanimfo se wo wi wo fo nsa ya hwe wo nsa ena de wo ye ne no ochina enti de wanimu utwewo ye nananom bi ebe so Ghana mu omu awuko wo ya de pa ibo dimpa nti wo a wonya position bi ewo manum se wo ya de pa e bi ene ni hu but wo wuko no ibi hu se ade na wo ye no nenye anase ne ye sire ye papa no mu di kumase so kumase aye tan dodo kumase aye fin dodo ye regional minister na da ma ye panic jaw onfa ni nansi form no watena so 7 years ko 7 years ni eni ma ne me bia to sin wo kumase dodo fin ye fafa mayor atosin me mfa mayor so because mayor ya kan wa ba fia am ya kan na ni pan so hwew no spare part for you betna yen se ma no mo kan no enye se bibia o but eni pan o kan sem no kire no na o choro lete ko ana se o choro petition ko na dia kosi obi so o ntenka na o choro foforo o choro be 3-4 times ko ma ni pan na o nti bibia do be kan se won sem a o kan nyina ni pan why na use onye dey o mu wa o adua na bere mo na ya wrap up Sompa FM. Okay. Investment is a mabano and the man or Munchai ade. Mother's Day no. Yetoniema. Yetoma mupa. Maybe my Mother's Day now Toma unia baby. Oh, meton to mamma. Thomas Bako. Oh, Cabra, I once any of your crop panism. To be ton to mamma na Boma de Cahu. Boma de Cacradas. Nemudu. Cabra said, "Ya me yan, and I was a son of him, and I could hear. Now, Cabra, my main cousin back on the young fan, sorry. The mestre a young penny for a witty, and he said, Afino, young one year mem. WMC, DC, Assemblyman. Now, not on tons as him, you know me, and some 9. Na, me mind ye baby Piowa. Ye froze fafon na fa. This is a Janabesi show. Ye be poet yam woman to say, or man, ye in idea. No, Nini Papa could an idea. Got me, Jim, what was it? Me cheerful.
Fosu no Ah, ti me fosu. man, happy Father's Day. Ah, me boss no. Dabi hwe. Yɛ yɛ si. Alright, now mama nchia Christian service o mema wo nyina. Christian service mema wo nyina. Me bo bia happy Father's Day. That's it. Let's see amohwe mani. Especially me HOD Mr. Adade Eboa. Let's see amohwe mani me pie papa. Abusu yɛ de besia is exactly 9 o'clock and yɛ de besi wa ha sei. Na ama kwan ama the Makers Chapel International. Ede nyame asem